4 weeks. Nti ɔmo wie a, na ɔmo atwerɛ letter order release ɛde akɔma controller sɛ sorry, sɛ ɔmo wie a, na ministry hɔ ɔmo wɔ department bi yɛfrɛ no Economic Strategic Unit, na ɔmo akyerɛ statutory funds no deɛ ɛyɛ NHI deɛ, deɛ kɔ common fund, deɛ kɔ ha. Na ɔmo no saa meeting no, ɔmo amba bi. Nti ne yɛ ne sɛ the next meeting yɛ bɛyɛ sɛsi a, deɛ mpɛ sɛ ne ɔmo yɛ monthly meetings. Monthly meetings ne sɛ mepɛ sɛ mehu sika a mode ma NHI na meyɛ sure sɛ ɛkɔ. Ɛno nti no, yɛbɛyɛ meeting bi a bosome bia ne wie yɛ ne saa a, woba abɛka ahe a wode maa wɔ mo, ahe a ɛka sɛ fa maa wɔ mo. But yɛkɔhu sɛ a lot of times no, aban part no, Finance Ministry tumi hyia ɛka sɛ yɛmfa sika wei ɛmfa ma NHI, na ɛkɔduru controller hɔ nom a, ɔno ankasa gye tu mu sɛ ɛbɛduru ne hɔ nom a, ɔmo bɛtumi aka sɛ ne ebi a yɛma 10 ba, ɛbɛduru ne hɔ nom a, ebi a na akyɛ kakra na abɛyɛ 4 anaa abɛyɛ yɛma 10. Finance Minister instruct na ewie ne sɛ ɔmo 10 no, ɛbɛduru ne hɔ a, na ebi akɔyɛ 9, ebi akɔyɛ 3, ebi a sɛ wote ma aseɛ. Aye, na ne nyinaa no kyerɛ sɛ ebi a na ɛwɔ sɛ otumi bi ɛde bi tua workers. Wotie ne yie? Metu ebi a ase. Na ɛwɔ sɛ yɛtwi ne wɔ baabi, nti ɛyɛ ɛkɔyerɛ mu kakra. Na yɛ sɛ aban That is the ne meaning. sika na ɛwɔ sɛ kɔ National Health Insurance no, eduru hɔ a, na ɛyi ɛɛ ɛ ɛ auditing term teaming and leading abam. Exactly, ebi tumi ɛbalance ɛkɔsɛ aban adwuma bi mu. Yɛtwi nsuo wɔ mate ha, aseɛ. yɛtwi wɔ wɔ ha. Ɛna mɛ sɛ masa masa wei deɛ, mete wase o sɛ mmara no nyinaa no PSM nyinaa ma sɛ na ɛguide yɛ a yɛde yɛ sikasɛm, na wei deɛ ɛyɛ NHI wɔ no ankasa ne exclusive mmara a ɛkyerɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ woyɛ. Nti efiri ne ɛkɔ no, payment a wɔde maa wɔn no, ɛna ɔka sɛ, oh, last month kora wama wɔn May 700 million, ɛna this month nso so ɔbɛma wɔn. Ɛna mo sɛ wobɛma wɔn a wɔma wɔn efiri ne ɛkɔ committee wei a mo nyinaa mo aba no, yɛbɛhyia saa wɔ ha ɛwɔ Parliament. Yɛ dwuma na yɛyɛ ama ɔmanfoɔ. That's right. Sɛ wɔn sika kɔ deɛ a, m'ani agye na ɛkyerɛ sɛ me ankasa mewɔ anigye wɔ m'akoma mu sɛ meyɛ meme sɛ yɛnyɛ oversight, meyɛ me adwuma. Sika no kɔ, ɔmo de yɛ adwuma, amanfoɔ kɔ hospital, ɔmo ni problem. Nti sɛ mebaayɛ anaa yɛ me mpanyinfoɔ a ɛwɔ Parliament anyɛ saa deɛ, na me deɛ ma yɛ me efiri ne kɔ, me ne mu nyinaa bɛyɛ meeting June ending. Nti reconciliation a mobɛyɛ bia ne payment bi a moba na mode evidence ba deɛ mode bɛma me no so no, mede bɛto dwa. Ɛno nti no, ɛnɛ meeting no na ɛwɔ sɛ anka pressfoɔ gyina ha. Wo nso a wobɛduru ha na meyi pressfoɔ firi ha because na me ne mo ba abɛfofa adwene atoto nneɛma. But next mo ba a, mɛma pressfoɔ aba abɛgyina mu because hwee ne hɔ yɛde bɛsie na mama mo mma ne mo nananom a ɛhwɛ mo ehu sɛ nokorɛ na yɛdi adwuma na yɛyɛ ana yɛnyɛ ne yie sɛ moayɛ ready. Press ne deɛ, ɔmo sɛ, oh, yɛnto yɛn bo ase ansa na, but ɔmo bɛyɛ biribiara according to deɛ meka. Ɛna me sɛ, well, pressfoɔ no deɛ, mɛma ɔmo abɛgyina dan n'akyi. Nti sɛ woba na sɛ obi biara yɛ fine deɛ a, sɛnea wopɛ sɛ ɔmanfoɔ hu sɛ woyɛ adwuma no yie nyɛ deɛ, mɛma ɔmo aba abɛgyina mu na ɔmo agye ne right na ɔmo hu sɛ deɛ ɛka yɛ biara no kusua yɛ nie, sɛ ne sɛ nie, na ɔmo nso de akɔ na ɔmo di ho adanseɛ straight away. Ɛna ɔmo gye tum sɛ okay, ɛneɛ sɛ saa deɛ, ɛneɛ yɛnyɛ ne saa. Nti I was happy. Nti meka sɛ meyɛ happy with the point we have gotten to and the sika a ɛwɔ sɛ ɔmo de ma a month a, ɛno nso no yɛ agree to. Ɛna arrears 2.4 no so no, that is wɔn atua kɔsi July 2023. Okay, ɛna meka kyerɛ ne sɛ ɛno na wode total between August 2023 ebesi May ending a, ɛyɛ 2.4 billion. Ɛno nti no, ɔno nso sɛ minister ne n'akasa, ɔne president kɔ Korea aba, Korea summit no, na ɔmo ba a, ɔmo bɛtumi ahwɛ kwan bi iyi saa 2.4 de firi hɔ. Ɔman mpɛkyɛw tie, ɔmo bɛtumi ahwɛ. Ɔno deɛ wankyerɛ details no, nti mímí nso mi assure no sɛ minister ba. Me ne me team leadership bɛkɔ akɔbu no na maka akyerɛ no sɛ ɛkwan biara sɛ na controller aka no sɛ ɛkwan bi wɔ hɔ a wɔbɛtumi ahwɛ yi 2.4 no afiri hɔ, wɔnyi mfiri hɔ na afei deɛ yɛnkɔ yɛn anim na ɛkyerɛ sɛ sika no bɛtɔ hɔ pɛ no yɛtua, ɛbɛtɔ hɔ pɛ no yɛtua na mayɛ happy as a member of parliament sɛ deɛ Wɔn a edi me kan me kan koraa ntumi amma ammɛyɛ a, yɛn deɛ yɛaba abɛsesa ama anigye aba. Okay. Ɛna ɛno nso nteaseɛ ɛbaa hɔ. Nti me me personally meka kyerɛ controller no sɛ I'm happy with your responses and meyɛ happy with the way a yɛ ɛndeeɛ. Ɛno nti no the minority foɔ no nso ka kyerɛ no saa sɛ he has waba wɔn ahu sɛ he has demonstrated sɛ ɔde nokorɛ ayɛ adwuma sɛ na ɛnyɛ sɛɛ but me koraa me bɛtoeɛ no mayɛ no sɛɛ ɔse na bosome biara na wɔma NHIA 200 million ɔbɛtoeɛ no but sesei a no wɔma 400 million ɛma last month koraa yɛnhwɛ receipt ɔma wɔn 700 million nti ɔno mpo kaa sɛ ɔreyɛ adeɛ ɛne yɛkaa sɛ yɛn yɛnim ha deɛ wonyɛ adeɛ wɔ ha because mmara no sɛ woyɛ deɛ mmara no yɛ a ne yɛbɛka sɛ woyɛ w'adwuma but woayɛ adeɛ sɛ wo deɛ wobaeɛ sika no akɔ so nanso so no yɛba yɛnim ha nom deɛ a mɛnka sɛ woayɛ adeɛ mmara no nie wode mmara no nyinaa yɛ adwuma a ne yɛka sɛ woayɛ adeɛ but deɛ wobɛto yɛ deɛ wobɛtumi aka sɛ woayɛ adeɛ ɛno nso so no but I think sɛ meeting no kɔ ɛnde wɔ sɛ yɛtumi kɔ so na every month biara no ɔmo ba ɛna mesan ka kyerɛ finance ministry sɛ ɔmo mfa economic strategic unit foɔ no a ɛkyerɛ sika nkɔ common fund nkɔ health fund mese ɔmo nso ɔmo de ɔmo ba June ɔmo mfa ɔmo mbra na afei deɛ yɛnhu deɛ ɔmo kaa sɛ yɛmfa nkɔma health insurance na yɛnhu deɛ Ɛkɔtɔ NH eh, controller anim, controller nso so, yɛhu deɛ wo so de kɔɔeɛ. Yɛbɛyɛ no bosome biara kɔ so bosome no awieɛ. Ɔman meyɛ sure sɛ anka Nyame adom anka yɛtumi yɛ saa deɛ wei anka saa de delay no anka yɛyi afiri hɔ. Mpakyɛ wote aseɛ? Mate aseɛ. Ahaa, nti baabi a yɛkɔduru no ɛno no, ɛno no, yeah. Honourable, mɛdɔ ase ne nkyerɛmu. Ɛɛ, sɛdeɛ wasi akyerɛ mu no, ɛho nhia sɛ yɛbɛbu sakosa biara. Na yɛhwɛ mo anim sɛ ɛfiri ɛkyena ɛkɔ so mobɛba. Na mo ba so a nkɔmmɔ bi a ɛwɔ hɔ biara yɛatoa so. Meda ase pii. Ɔdaroma bro. Okay. Doctor Ayew Afriyie is a medical doctor, chairman health committee, parliament Afigyase Asɔkɔre MP ɛno no. Na sɛnea waka no akyina Dr. Mahmoud Bawumia ɛreba Asante mantam ha ɔde nansa ɛreba aprɔbɔ na nɔnwɔtwe pɛpɛpɛ Ɔne partyfoɔ no rehyia. Regional Council of Elders, former Regional Council of Elders, Council of Patron, former government appointees, members of parliament, regional executives, government appointees, parliamentary candidates, Regional Council of Elders, Regional Council of Patrons, constituency chairmen, wɔne wɔn nyinaa rehyia. Na afei ɛbɔ nondu a Wakɔ Regional House of Chiefs, ɔne Asante Regional House of Chiefs hyia. Afei ɛbɔ 12 a, Makion Asokwa, ɔhyia the clergy, Nɔnko mpaamu, ɔkɔ Central Mosque. Central Mosque hɔ, Ɔba no diem. Ɔno ara na renovate yɛ. Nkyɛn nso ɔba no diem. Ɔno ara Central Mosque wɔn asi no fɛfɛɛfɛ no Dr. Mahmood Bawumia na ɛbɛ renovate maa wɔn Asante mantam ha. Obi ammɔ wa. Yɛbɔ cathedral so. Christians na akorɛ ko. Yɛ Awurade Nyankopɔn. Kristofoɔ ne nkabɔ mu. Afei 3 pm ɔne Kumasi mmaa ɛwɔ Central Market ne Kejetia. Wɔba Kejetia, ɔne Kumasi mmaa, ɔso ɔba bɛde ne nsa abɛto mo nsam. Te sɛ nea wayɛ no baabiara no, ɔbɛkyea mo na waka kyerɛ mo sɛ mmerɛ no so a monkae no. Ɛbɔ nnɔnnum paa mu a, True Vine bio. Ɔne Ashanti Regional Professional Bodies, Ghana Medical Association, ɛkyena 5:30 wɔhyia wɔn, Bar Association, alɔyafoɔ, Journalist, GJA, yɛn nso yɛkɔ bi, University Teachers Association, UTAG foɔ, Ghana National Association of Teachers, NAT, National Association of Graduate Teachers, NAGRAT, Coalition of Concerned Teachers, Concern foɔ nso no no, ansa na Ghana Institute of Architects, Institution of Engineers, Institute of Surveyors, Society of Medical Physics, Nurses and Midwifery, Institute of Chartered Accountants, Ghana Institute of Planning, ɛne deɛ ɛkeka ho nyinaa no, professional bodies no, Dr Mahmood Bawumia ahyia. Day two, ɔsan kɔ True Vine, ɔne farmers ne herbalfoɔ ɛna ahyia. Wɔn a wɔtɔ ɛyi abibiduro no, Tam Herbal mo ne Maame Abey mo ɛne ɛyi mo no, Dr Mensah mo. 11 a.m. ɔba Suame Magazine abɛhwɛ Suame Magazine project a ɛrekɔ so wɔ ha no. Ɔba na waba abɛhwɛ. Afei 3 p.m., Asafo Traditional Town, ɔkɔhyia Asafo house to house. Eti Nyame yɛ adom a, Memreda 3 p.m. Bawumia ba Asafo na ɔte si Asafo, obɛwura fie biara mu abɛkyeakyea mo. Eti asafofoɔ, mo nyɛ krado. Bawumia ba no, wayi mo ɔsɛ mo yɛ heavy o. Asafofoɔ, mo yɛ heavy. Bawumia twu so Asafo, eti from Asafo market a no ate asi Asafo main, ɔba Asafo ahemfie Moonlight na wakɔ dadeɛ so aba na wate asi yɛfrɛ sɛ yi Ahomadi a. Eti asafofoɔ, ɛyɛ asafo, mo yɛ heavy. Subifoɔ, mo yɛ heavy papa. Bawumia ba, ɛmi nti so ɔso ɔkɔ maame yɛ Kwabere East Municipal. Ɔbɛkɔ hɔ o, ɔkɔ inspecting roads, wamɛkyeakyea ɛwɔ hɔ. Lunch with Ashanti business community, ɛno yɛ day three no, 12 p.m., which is Kwasiada. Ɔne Ashanti business ɔmbɛyɛ lunch. Kwabena Kokofu na ɛbɛkyɛ, Matthew Martin Ameyaw, Boris B ka ho, Robert Ahomka Lindsay, Honourable Sampan ka ho, Esibɛntwi, Honourable Sɛ Esibɛntwi, Director General National Service Kwabena Nsɛnkyire, Lawyer Obiri Yeboah. Ayi, Lawyer Obiri Yeboah yɛ me parliamentary candidate to be body body paa. Asafofoɔ, mo yɛ heavy. Bawumia se Saturday ɔba bɛkyeakyea mo nsɛm 3 p.m., ɔne yɛ bɛhyia bom. Ɔn sɛ watwi so Asafo ara na watwi so Kwada so anaasɛ Bantoma anaasɛ baabi a, because yɛn nko ara na yɛdin wɔ Bible mu, Asafo Yehowa. Wodin wɔ Bible, wate sɛ Kwada so Nyame da, wate bi da Bantoma Nyame, Asafo Yehowa. Yɛyɛ heavy o. Yɛ a mo nsuro yɛ Christian a woto sɛ Nyame adom yɛ bɔkɔ. Biribi ade didi ma asra no fɛ o. Sɛ Asafo Yehowa. Asafo, yɛn kɔ de edi wɔ Bible mu, wate sɛ de kyɛm so Nyame? Mente ho mpani sɛm dada. Kurofrom Nyame, Suame Nyame, ebi nsi da. Kurofromfoɔ nso yɛhyɛ wansa. Dabi dɛ, mese wate di da. Mese yɛn kɔ de edi wɔ Bible mu, kɔ Bible mu baabi a, Asafo Yehowa. Yɛde yɛto nnwom, Asafo Yehowa ɔka yɛho dada, kwada so Yehowa, ate bi da? Subifoɔ yɛ guy mu. No, subi yɛ heavy o, subi. Bia aboa. Obiara so subi, obiara ba so a ɔnyɛ deputy a ɔyɛ minister, MP biara ɔba subi biara. Okay, sɛ na Eugene. SK Asante Regional Minister, Isaac Osei, minister. Baako yi de sɛ deɛ nansen akora ayɛ minister, Eugene minister. Nti obi yɛ bo ase yi, ɔwini a, obenya minister. Sɛ Bawumia tumi wini deɛ a, obenya minister. Wɔyɛ heavy. Yɛ kɔ no kɔ yɛ de ne kɔ lands, ɔnso wɔyɛ expert in lands. Yɛ MP no. He's a nice gentleman though. Euro 2024 bra bɛhwɛ no Asafo. Yɛ MP si wɔ mount billboards akɛseɛ. Yɛbɔ ayi a Real Madrid gye yie, ɔmount mmienu, baako wɔ Moonlight na anɔpa no wɔyɛ free screening ma yɛ maame nom, mmerewafoɔ ne mpanimfoɔ ne mmabaawa, ɛna anwummerɛ no yɛde football no hyehyɛ so ɛwɔ Vanyo ɛne ayi Moonlight. Bayɛsi ade ɔso wɔ subi no ekosi Akwatia line, eti wɔbɔ baako so wɔ Akwatia line tie bi a Jubilee Park na esi hɔ kakrakaa na wɔhwɛ bɔɔl. Ɔ yɛ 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 MP wɔ swag, ɔnyɛ bɛyɛ MP o, ɔyɛ astroturf. Mo deɛ, mo ntena hɔ, yɛto aba gye mpuntuo, ɛnyɛ obiara kɛkɛkɛ ne ato aba ma no. Obiri ɛbo a Kofi Obiri ɛbo a lɔya kunini yɛkyerɛ so a yɛasɔre ame saa na meka no, because asafo po mpo NPP na ɛbɛwe ne so bi, ɛyɛ NPP safe seat. Ɛnti yɛnim sɛ yɛ MP a yɛnya no, ɛne ne kɔ no ɛkɔyɛ baabi a pɛnkyɛmpɛnkyɛ a menka menkasa saa. Ɛte sɛ Bantama asɛnso se NDC ni so okutu asɛnso. Wada a onyane. Ayi maame ntie wa Christian Kennedy Digital Satellite. Kennedy fo so yɛsu yɛsu yɛ nie, yɛn so yɛ guy, yɛsu so yɛwɔ hɔ, yɛ Ah, ɔmo guy deɛ, mo yɛ guy paa. Mo fa mo ma asafo. Nyame te ase, Nyame te ase. Bia bɛfa ɔma ne bɛfa akwanya wei so na yɛde nkyɛ kɛhyɛ mo wiara. Nyankopɔn de ɛnnɛ akyɛw na wohwɛ Sompa TV, yɛn nso a yɛtie radio no yɛ Sompa FM 93.1, na yɛtena sesei a na ɛyɛ ne gye sɛm nko ana. Anɔpa yi deɛ, yɛbiem na yɛka kyerɛ Ghana ma ne Asantema nyinaa sɛ ɛyɛ Kennedy Digital Satellite ɛ ahyɛ na yɛde wura anɔpa yi. Bɛbɛtena sese yɛde de bia na mesrɛsrɛ because na yɛ na yɛ ani gye sɛm ɛde ama me na me ho yɛ me dɛ because I have an opportunity sɛ me mede nsɛm papa a emu ohuam na emu ɔdɛ, yɛ a ɛyɛ nneɛma a ɛfɛ no home appliances ho nsɛm, ɛde bɛma Ghana man ɛne Asanteman ɛne wiaseman nyinaa. Ɔma no bɛtoa so bi mmerɛ mekyɛ Mr Kennedy Champon papa, Nyame nam ne so ɛma home appliances boayɛfo, yɛ a ɔno the CEO of Kennedy Digital Seller. Anɔpɛ bia bɛyɛ mma mi obia no, mekyia na hofɛ Belinda Director One. Anɔpɛ metwa opu so, Onyankopɔn ka ho na ɔnhyɛ wo sena adeɛ bi a ɔhwɛ bia no, ɔpapa no ɔnhyɛ wɔ ne. Mesrɛ wo, woanya akonya na sɛ wohwɛ TV no a, Kennedy ho nsɛm a yɛde brɛw, yɛ a ɛyɛ television ho nsɛm, yɛ a ɛyɛ fridges ho nsɛm, yɛ a ɛyɛ kettle ne iron ne blenders ɛho nsɛm, a ɛyɛ air conditions ho nsɛm a ɛyɛ dɛ na ɛhwam, na baabi a wobɛnya saa nneɛma wei bi atɔ deɛ, wobɛnya ne papa atɔ, yɛ a wobɛnya baabi a ne boɔfo atɔ a ɛhɛyɛ Kennedy Digital Satellite ho nsɛm na nopɛ mede brɛw no. Woanya akonya na mesɛ hwɛ TV no so fɛfɛfɛfɛ. Wo a woanya akonya wohwɛ mo screen no so biara no, different numbers ɛwɔ screen no so. Yɛde numbers nso bɛto dwa ma ɔmo tie radio na adeɛ bi a ɛfa wo home appliance ho a ɛyɛ wo ndadwene a woda a wonna, yɛ a ho nsɛm nyinaa kɔ yɛ hu esikasɛm, kyɛ sɛ nneɛma na toto yɛ a wode home appliance no, kyɛ sɛ wote ho asɛm a na wonya bia nka wopɛ nso so ho dadwene no abɔwura mu ama wohu deɛ wonya, because wobusa wo ho sɛ hefa na wobɛnya TV a ɛyɛ papa na ne boɔfo atɔ. Obi kɔ ato obusa ne ho sɛ ɛyɛ hefa na bɛnya air condition a ɛyɛ papa a ne boɔfo yɛ mɛsa yi so a ɛnsan twem light ato. Anɔpa yi sɛnti na Kennedy Digital Seller yɛatena sɛ no. Nti sɛ yɛ TV ho nsɛm na wopɛ tie a, mesrɛ wo, nya adagye no tie me nsɛm yi a mede bɛto dwa yi. Baabi a wobɛnya TV a ɛyɛ papa na ne boɔfo atɔ a wonya problem, wo so pɛ 32 inches atɔ, wopɛ smart TV atɔ, baabi a wobɛnya bi atɔ no ɛyɛ Kennedy Digital Seller. Baabi a wobɛnya air condition ɛyɛ papa, yɛ a ɛyi so gas na wotɔ a ɛboɔ no da fam, da fam, da fam, na wo saa de kɔbɔ fie a ɛnsan ma wo nyinam kanea ho problem, ɛnsan ntwe wɔ light no ahyeɛ no, ɛyɛ Kennedy Digital Seller. Obi kura sɔrɔ no pɛ yi, obisa no sɛ yie na deɛ na ɛyɛ adwuma a me nso mɛtumi de me nsa so ma mɛyɛ na me nso so me nsa akɔma no, menya bi de atɔ aduane adie, menya bi de abɔ bra, menya bi de ahwɛ me yere ne me mma, menya bi ɛyɛ me kunu ne m'abusua. Mesrɛ, Kennedy yɛde adwuma aba Ghana ha, nti ɛyɛ adwuma ho nsɛm a anɔpɛ nya abotire no tie me. Mede nsɛm bɛtutu gya no ma kyerɛkyerɛ ne nyinam fɛfɛɛfɛ. Sɛ yɛ adwuma na wopɛ a, mesrɛ wo, Kennedy fufu pound machine, yɛde bi aba, adwuma kɛseɛ pa a Ghana man ne Asanteman obiara tua so ma, ɔmo nyinaa tua so ma obiara tɔ bi de yɛ adwuma, ɔno nso nya sika de gu ne bɔtɔm. Mesrɛ wo, yɛde Kennedy popcorn machines no yɛde bi aba. Mesrɛ wo, Kennedy mako machines no yɛde wei bi nyinaa ba ne Kennedy aburo machines, nneɛma ɛkeka ho nyinaa no, yɛ a ɛyɛ adwuma kɛse. Nti ɛyɛ adwuma paa deɛ a, nya wote ne tie me, mebɛkyerɛkyerɛ nsɛm fɛfɛɛfɛ na ma yɛ numbers yɛde dwa ne yɛde to dwa no. Baabi a wɔ bia, wopɛ TV atɔ, afrɛ number wei. Wopɛ TV atɔ, frɛ number wei. Wopɛ fridge atɔ, wopɛ air condition atɔ, wopɛ kettle, wopɛ iron, wopɛ blender, wopɛ microwave atɔ, wopɛ ceiling fan, wopɛ standing fan. Obi kora sɛ ɔno deɛ, deep freezer wɔde yɛ adwuma no ɛma ne problem ɛda a wɔna ɛhe fa na obɛnya baabi a ɛyɛ papa no na ne bɔɔfo no atɔ, ɛyɛ Kennedy asoɛ. Fa telephone number ne sɛsie yi frɛ Mr Kennedy. Ɔno akura phone no, kitahodie bi a bɛ sɛ ɔne di bia no ɛne ne ni ɛwɔ 0244 0244 385 385 128. 128. 0244 0244 385 385 128. 128. Eti baabi a wo bia no, fa telephone number wei afrɛ sɛsie yi. Ɛyɛ TV ho dadwen paa deɛ a, mesɛ ɔfa telephone number no sɛsie yi na frɛ Mr Kennedy. Na ɔman sɛ yɛte a yɛte a yɛte yi, obiara nim sɛ ewiem ayɛ hye, obiara nim deɛ asi soro hɔ deɛ ɛso. Obi a ɔwɔ Ghana ha biara nim sɛ nsuo tɔ, ɛnso still ɛdam ne wiem nyinaa ayɛ hyehyɛhyɛ sɛ. Nti Mr Kennedy sɛ yɛ launch an opportunity a mo obi biara sɛ Every house needs an air condition. Na da bia metra sɛ menya asɛm wei ka da, because da bia yɛgu so a yɛyɛ sɛ ɔbɛn busa yɛn ho sɛ, ɛdeɛ nneɛma nti na nipa no bebrebe ntumi ntɔ air condition? Ɛdeɛ nti na obi a ɔnom a wɔnya yɛn nkɛ na anɔpa yi kɔwɔ air condition bɔne dɛm so wɔntumi ntɔ bi? Yɛpue abɔnten a yɛbusabisa ho nsɛm no, nipa no bebrebe sɛ dabi, air condition no, nipa no dodoɔ no ama air condition no boa yɛ den. Nipa no so deɛ obi ka ne sɛ yɛtɔ air condition no de kɔbɔ yɛ fie a, ɔman na afei deɛ yɛnyina nkanea no twea na ɛtwe. Sɛ nti anɔpɛ Mr Kennedy sɛ yɛwei nko a na ɛyɛ wo problem na wode wo so wo face a, anɔpɛ yi Mr Kennedy sɛ ɔde wo dadwen nyinaa ato n'akoma so sɛ air condition paa na wopɛ deɛ a, mesrɛ wo, baabi a wobɛnya papa a wobɛtɔ a ne boɔ ɛda fam yɛ a ne boɔ nyɛ den koraa no, ɛyɛ Kennedy ahwɛ na ne wɔti so baabi a wobɛnya bi atɔ a ɔma no wode kɔ akɔbɔ ofie abɔ sɛ air condition mede bɔɔ hɔ no ɛntweme light no, ɛyɛ Kennedy ahwɛ. Nti air condition ho adwen paa bɔ tirim a, ɔma no yɛ Kennedy ahwɛ. Mesrɛ wo, wopɛ air condition atɔ na deɛ dɛ koraa sɛ Kennedy yɛyɛ delivery services nationwide. Baabi a wɔ bia so pɛ air condition ni bibia no, wopɛ sɛ di ma no, wofrɛ telephone number a mede bɛbɛto dwa yi a, yɛde bɛma no wɔ asomdwem. Nti air condition ho dadwene deɛ, Mr Kennedy sɛ yɛafa no nyinaa deɛ ɛbɔ yɛ bo. Nti wonni problem bia, fa telephone number wei. Wopɛ air condition paa na atɔ deɛ ne boɔ foro na ɛnsan twew light no, ɛyɛ Kennedy ahwɛ. Numbers no yɛ 0244 0244 385 385 128. 128. 0244 0244 385 385 128. 128. Ɔma no obi so te fie anɔpɛ ni dadwe nyina sɛ kwan bɛɛ na ɔbɛfa so a ɔbɛnya TV atɔ. Ɔse ne sika no ekura no, ɔde kɔ ɔmo se TV 32 no, ebi kura mbɛfɔ de gye 1,500, ebi de gye 1,600. Mr Kennedy si daabi, sese TV ho dadwe paa na aba otirim a, Bra Kennedy ahwɛ. TV type bia ɔpɛ bia, size bia ɔpɛ bia, obi kura sɛ ɔpɛ bi de abɔ ne shop, obi pɛ bi de abɔ ne bedroom, obi pɛ TV kwan po de abɔ ne hostel ɛwɔ school mu. Na nso owura baabi a nipa no bebree bɛbɛ TV no bɔ ade. Mr Kennedy sɛ anɔpɛ yi yɛatete TV no so, yɛyi bebrebe ɛwɔ yɛasoɛ hɔnom. Wotu bi tɔn so a, bra yɛasoɛ hɔnom, bra bɛtu bi kɔtɔn. Na ɔmo a ɔmo tɔn no baako baako bɔ no so ɛyɛ different from ɔmo tu no. Wobɛtu akɔtɔn a, yɛbɛte saa atew bɔ no a ɛfono so bi mu, watumi atu bebrebe. Nsɛ yɛ TV paa na wopɛ, wopɛ 32 inches atɔ, wopɛ 43 inches atɔ, obi sɔ ne deɛ ɔpɛ smart TV for internet purposes, mesɛ ɔba Kennedy asoɛ. TV bi a wopɛ bia no, wofrɛ Kennedy a, wobɛnya bi atɔ. Na TV no yɛatete bɔ no so sɛneɛ ɛbɛyɛ a, because obi anim sɛ efie TV hɔ nom a, efie mɛnkora ani gye, mpanimfoɔ ani gye, neɛ ɛkɔ so wiase nyinaa wobɛhu. Nti yɛ TV ho dadwe paa na anɔpɛ yi aba wɔ mu deɛ a, mesrɛ wo, asoɛ ne yɛ Kennedy Digital Satellite. Ɔma na obi te fie wɔ se yee na me fridge ho nsɛm, me fridge ho nsɛm yi. Anɔpɛ Mr Kennedy se sɛ yɛ fridge dadwe ne so a, yɛbɛsoɛ wɔ asomdwem. Sɛ wopɛ fridge ɛyɛ papa a ne boɔfo atɔ a, ɔma na Kennedy Digital Satellite. Ɛnkɔ baabi ma obi fa asɔkwa nkɔda no wakyenkyena. Nti sɛ wopɛ fridge atɔ, obi sɛ ɔpɛ table top, obi sɛ ɔpɛ table top robodo, obi kora sɛ ɔne deɛ ɔpɛ deep freezer ɛde ayɛ adwuma sɛdeɛ bi a ɔno nso bɛtumi abɔ bra. Freezer bi a wopɛ biara no, fridge bi a wopɛ biara no, baabi a wobɛnya deɛ ɛyɛ papa na ne boɔ no ɛfo yɛ a yɛatete so sɛ sika ketewa bi akura bia no, wobɛtumi de atɔ bia. Ɔman asoɛ no ɛyɛ Kennedy Digital Satellite. Numbers no wɔ screen so fɛfɛɛfɛ. Deɛ wobɛtumi afa biara no fa. Mesrɛ wo, yɛn nso a yɛnni adwuma yɛ a yɛdwendwen nyinaa ba sɛ bi ɔtafra kyɛ me nsa da me nsɛm na mesrɛ kasa. Obi mpo sɛ ɔne deɛ ne nan abubu, ɔnya yɛ nkɔ nkɔtena kwa wo nsiesie sika. Maame, papa, mesrɛ wo, woyɛ n'abusuani a, bra Kennedy asoɛyɛ, bra bɛtɔ Kennedy fufu pounding machine bi fa si baabi ma no ɔntena ho ɔmfa nyɛ adwuma. Bra bɛtɔ Kennedy popcorn machine bi ma no ɔmfa nsi baabi ɔntena ho na ɔmfa nyɛ adwuma. Bra bɛtɔ Kennedy mako machines bi ɔmfa nsi baabi ɔntena ho na ɔnyɛ adwuma. Na wobɛhu sɛ ampa yɛn nsɛm a de bi ɛka no sɛ yɛde adwuma ba Ghana no, yɛde adwuma no ba. Na wopɛ bia wobɛnya fufu pounding machine no bi deɛ ɛɛfɛ na ɛɛfo na ne bɔ no da fam yɛ a, wobɛtɔ wonya problem a, afei ne yɛ Kennedy Digital Satellite. Yɛde numbers ne locations no to dwa. Mesrɛ wo, Kennedy yɛwɔ Adum Family Plaza building no first floor. Nkanfo nyinaa kɔ Weija Old Barrier, Kokoro Bite Junction, traffic line naso pɛ. Pataase yɛwɔ Adom House, Kennedy Junction. Nti nneɛma a bɛbobɔ si, obi kɔ sɛ ɔpɛ industrial sewing machine, designers a wɔwɔ Ghana ha nyinaa, wopɛ machine yɛde pepa nneɛma, yɛde pɔm adeɛ a ɛyɛ industrial sewing machine a, ahwɛ ne Kennedy. Yɛatete boɔ no so deɛ ɛyɛ papa na ne bɔɔfo no ɛyɛ Kennedy ahwɛ. Nti nkɔ baabi sɛ ɔkɔtɔ ceiling fan, nkɔ baabi sɛ ɔkɔpɛ iron, nkɔ baabi sɛ ɔkɔpɛ kettle, blenders, television ahodoɔ ahodoɔ, fridges ahodoɔ ahodoɔ, microwaves ahodoɔ ahodoɔ. Wopɛ baabi a wobɛnya saa nneɛma wɔ bi a wobɛtɔ a ne boɔfo yɛ a, yɛbɛsa aka kyerɛ sɛ adeɛ na yɛtɔn ma no wonya problem a, saa fa bra. Yɛse ɛyɛ Kennedy Digital Satellite na ɔma yɛtɔ challenge ama obi a sɛ yɛse yɛ na yɛ nneɛma no ɛyɛ papa a ne boɔfo. Nti yɛ challenge ne sɛ bra so yɛ hɔnom foɔ ni bɛwɛ Kennedy nneɛma no nyinaa. Nkrafoɔ nyinaa, yɛnkɔ Weija Old Barrier, Pataase yɛwɔ Adom House, Kennedy Junction, Adum Family Plaza building no first floor. Wode w'ani bɛhwehwɛ prices ne nneɛma no nyinaa. Wowie gya hɔ kɔ ntɔ yɛdeɛ no ne kɔ ne kɔ compare yɛ prices no ɛne yɛ product with other people na wɔn sɛ ampa ɛyɛ Kennedy Digital Satellite yɛdeɛ na ne boɔfo. Nti yɛ challenge no nie: sɛ yɛ TV paa deɛ a, ɛyɛ Kennedy ahwɛ. Sɛ yɛ fridge paa deɛ wɔpatɔ a, ɛyɛ Kennedy ahwɛ. Sɛ yɛ air conditions ne kettle ne blenders a, ɛyɛ Kennedy Digital Satellite. Saa nneɛma bi nyinaa na wɔpɛ a, ahwɛ ne yɛ Kennedy. Mesrɛ. Mesrɛ ɛnkɔ baabi sɛ wokɔpɛ TV atɔ a, Kennedy Digital Seller. Yɛn numbers no ɛyɛ 0244 0244 385 385 128. 128. 0244 0244 385 385 128. 128. Ɔman sɛ home appliance ɔdwe ba tirim a company bɛm ne yɛkɔtɔ nneɛma no. Kennedy Digital Seller. Ɔman Nyame nhyira wo paa. Nyame nhyira wo so paa. Na ɛyɛ research bi a Professor Smart Sarpong, mobɛka papa yi a Kumasi Technical University ɔdi akotene wɔ hɔ paa. Wɔde researches bebree na ɛbaeɛ. 2020 wɔ predict sɛ NPP bɛ lose seats bebree, ɛbaa mu pɛpɛpɛpɛpɛ. Ɔka sɛ Nana Addo bɛ win. Sɛsi a deɛ ɔde abɛto dwa no sɛ the flag bearer of the New Patriotic Party, Dr. Mahmoud Bawumia, lead as preferred presidential candidate with 38.9% in the 2024 general elections. Now, Director of Research and Innovation, Kumasi Technical University, asɛm a wɔka ne sɛ John Mahama taa n'akyi with 36.1. Ɔse Bawumia wokɔ Ahafo, Asante, Bono, Central, Eastern, North East, Western, ɛna Western North a wɔhuri. Survey no say presidential aspirants no they put together no, they are making up gains, 3.6% gains. Na ɛkyerɛ sɛ 21.4% of prospective voters, wɔn a yɛka sɛ wɔn nto aba a ɛyɛ sɛ biribi adi adanseɛ sɛ wɔn bɛto no, ɔha mu abupɛ aduanan akyiri pɔ nan no, wɔn se wɔn nya ntwusu deɛ wɔn bɛto aba ama no. It's a huge figure. 21.4% say wɔn retwɛn kakra. As at April, 21.4% say aba no wɔn rehwɛ nneɛma kakra. Wɔn nya decide. Ɛsɛ 21 no, wotwa mmienu koraa na de half half ma obi a obi ani hɔ a ɔtumi awɛ o. Sɛ baako nya bɛyɛ 15 ka ne deɛ ho a, obetumi awɛ ni. Wa a wobɛnya 15% of the 21.4 no, you can win the elections. Na obɛnya deɛ ɔmo a wɔn mu no nso, 21.4 no, ebi a obi bɛto amakyɛ da, obi bɛkɔ Alan Kyerematen, obi bɛkɔ Gum, obi bɛkɔ CPP. CPP foɔ bɛsi na wɔn nyi candidate adeɛ, wɔn kɔ ntɔkwa. Ɛ wokɛ kan na ɛyi ɔsɛ Kofi asɔm n'ano. Na the most decided region in favour of the New Patriotic Party ɛyɛ North East ne kurom. Ɔsi wɔn deɛ wɔn atwam 60%, ɛna 75.7 ɛnso so sɛ wɔn to ama Mahama. Volta Region na Ashanti deɛ, wɔn ma decide yi bi ɛsɛ si aha yɛ battlefield o, because ɔsi ne research ne kyerɛ sɛ North East, Bawumia kurom, ɔha mu abupɛ 60 kɔ na kyerɛ sɛ ebien no December koraa na akɔ soro. Bawumia bɛtumi anya over 70% wɔ North East ba wɔn no wɔn nnɔɔso. Volta Region so, 75% egyina sɛ ɛnea ɛdɛ nara a NDC John Mahama na ɔmo to ama no. April 1st up to 30th ɛna ɔmo yɛ research yi. Na nhyehyɛeɛ no nyinaa ne sɛ Dr. Smart Sarpong, yɛbɔ mmɔden na yɛn nsa ka no, yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ. Yɛn nsa nya nka no yi no, maame no di mpa yɛapɔmuden ho hia yɛn, yɛntwetwe nkɔmmɔ. Doctor atena ase na yɛnhwɛ nhyehyɛeɛ. Doc, akɔ aba o. Na wo mpom te sɛ? Nyame adom, ho yɛ paa. Yɛde ɔba ade ase. Maame, ntie wa nɔpɛ. Yo, Dimpa Natural Health, yɛtena ase a na ɛkyerɛ sɛ Agye ne number. ɛyɛ stomach ulcer ho asɛm ɛna yɛka no kɛse. Yɛka sɛ ɛwɔ mu sɛ yɛtumi ɛyɛ nneɛma bebree ka ho, nanso so baabi a yɛ specialize ɛyɛ stomach ulcer ɛne ɛho nsɛnsɛm nyinaa. Na yɛwɔ nnipa bebree a yɛahwɛ wɔn, yɛahwɛ ɛdɔm ama wɔn anya fahodie. Yɛn nko ara na yɛatu yɛn ho asi hɔ sɛ Yɛ deɛ yɛ specialize ɛwɔ stomach ulcer ne hwɛ mu. Ɛno nti ɔhaw biara a ɛba w'akwan mu a wohu sɛ ɛtetew, sɛdeɛ yɛba ha biara yɛto yɛbɔ ase kyerɛkyerɛ mu na yɛma nipa hu deɛ ɛresie ne deɛ yɛtumi yɛ no. Mesrɛ wo, hwehwɛ Dimpa akyerɛ akwan. Yɛwɔ Kumase nko a, Dikyɛm so, Old Health Insurance aborosan no mu, Willas Towers. Na mmom wobɛn a, yɛwɔ numbers a yɛde bɛto dwa ɛnkyɛ koraa. Deɛ yɛreka ne sɛ hwehwɛ Dimpa yɛkyerɛ akwan, na sɛ yɛ stomach ulcer ho asɛm a, asomdwie bɛtumi aba de ama wo. Ɛna adeɛ a yɛreka ho asɛm yɛ, yɛaka pɛn na yɛkɔ so ara si so dua sɛ there are a lot of reasons nti a nnipa no bebree, hospitals bebree, clinics bebree ntumi nsolve stomach ulcer problem no. There are about seven reasons a nti most of the clinics and hospitals ntumi nsolve handle stomach ulcer problem no. Deɛ di kan yɛ what I call inaccurate diagnosis. Onipa no bebree wɔ hɔ a, ɛkwan a ɛfa so koraa hwehwɛ hunu sɛ stomach ulcer na ɛha onipa a waba no, ɛho adeɛ no ɛni hɔ, anaasɛ nipa no bɛwura mu no, deɛ ɔreka no ama doctor no anaasɛ physician adwene ama so koraa sɛ ɛyɛ stomach ulcer na ɛha no. Efisɛ ebi a ɔbaeɛ no, wɔse "Doctor, mebo ha, mebo makoma." Ɔno koraa nka mebo, wɔse makoma, ɛnso na ɔde ne nsa esi ne mfimfini ha. Deɛ ɔbɛkaeɛ no ama yɛama no akɔyɛ test bi. Test a ɔkɔkɔ yɛɛyɛ no, ɛnyɛ adeɛ a ɛma yɛhu deɛ ɛkɔ soɔ. Ɛna mfidie a yɛde yɛ ho adwuma no, sɛ kɔba sɛ obi ba na sɛ yɛde afidie rehwɛ no na yɛadwene ama so sɛ yɛnkɔhwɛ sɛ H pylori wɔ hɔ anaasɛ ebi a nipa no deɛ ɛresi no, yɛma yɛni nkɔ stomach ulcer ɛso a, yɛnyɛ test koraa a ɛfa ho mpo na yɛakɔhu sɛ ulcer no ɛha no. Ɛno nti deɛ di kan ama most of them ntumi nhu no ɛyɛ inaccurate diagnosis. Yɛse accurate diagnosis is half a cure. Wotumi hu a, ɛna wokɔ akɔyɛ ho biribi ama ayɛ yie. Deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ inadequate knowledge about the disease. Nnipa bebree ɛnni ho nimdeɛ. Deɛ ma di mpafoɔ yɛda nso yɛ ɛba nhwehwɛmu a, diagnosis no, yɛwɔ mfidie a yɛde hwɛ ɛma yɛhu, ɛna yɛayɛ ho adwuma akyɛ ne yɛwɔ ho experience. Nti no sɛ obi ba a, nsɛm no a ɔreka no a, ɛma yɛhu sɛ yɛnhwɛ wei, nhwɛ wei nka ho, ebia na weisei nso so ɛwɔ hɔ. Na wonni ho nimdeɛ a, wontumi nhwɛ yadeɛ wei yie ɛmma asomdwe ma. Ɛno nti di mpafoɔ yɛhyɛ da ɛwɔ ho nimdeɛ ankasa. Yɛka sɛ yɛwɔ experience ɛne yɛwɔ nimdeɛ, there are two different things. Obi a ɔwɔ experience wɔ biribi ho ɛna ho nimdeɛ no ankasa nso ɔwɔ, ɔka asɛm a ɛsɛ sɛ wotie ne yie. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ hidden symptoms. Yɛwɔ symptoms bi wɔ hɔ anaasɛ nneɛma bi a ɛba nipadua no mu wɔ abere a stomach ulcer aba a esie. Most of the time, ɛnyɛ ne nyinaa na wanwe a wadwe bɛba so koraa sɛ yɛ stomach ulcer. Te sɛ obi a ɛma n'akyi na ɛyɛ ne ya ka, w'akyi deɛ ne stomach ulcer ɛmɛn, nanso so yɛayɛ adwuma akyɛ, yɛaba abɛhu sɛ nipa no bebree deɛ nti a stomach ulcer no deɛ ɛyɛ no asie, nti yɛnhu mpo ne akɔhwehwɛ ulcer ho asɛm. Waka w'akyi bɛtumi ayɛ wo ya. Hidden symptoms ne bi ne tipaeɛ, deɛ meka sɛ inexplicable headaches, tipaeɛ a ɛsɛ deɛ nipa no koraa deɛ ɛyɛ no wɔnte aseɛ. Wakɔ ama yɛatwa CT scan, MRI, yɛse biribiara ni ne tiri no mu bada bia ne ti yɛ ne ya, n'ani so biri no da bia, ohun sɛ ne tiri no problem bi wɔ mu, but ɔkɔ a yɛnhu ade korɔ. Woba di mpa so yɛ a, yɛde afidie bɛhyɛ wo ti no ahwehwɛ mu ahu ade korɔ pɔteɛ kɔ so na yɛde ho dwuma. Ɛno nti no, abusuafoɔ, sɛ woba di mpa so yɛ a, yɛdeɛ deɛ asie biara no yɛbɛbie so. Ɛno nti sɛ ɛna na wontumi nna, wo ti na ɛyɛ wo ya, w'ani so na ebiri wɔ, w'akyi na asi anaa asi wo bo anaa wodidi a na hyehyɛ wo kɔn ho, ebɛtumi aba sɛ digestion no nkɔ yie. Da biara aduane ka w'ano a, na sɛbe wokɔ private a, anaasɛ ama wo yam na ati mu a, woyɛ wo ho hwee nyɛ yie a, hidden symptoms no nyinaa no yɛbɛhu na yɛyɛ ho adwuma. The fourth one, ansa na mɛkɔ the fourth one no, mede yɛ numbers no ɛbɛto dwa. That's right. Dimpafoɔ, yɛwɔ Kumase, Dikyɛm so. That's right. Wogyina airport roundabout a, yɛwɔ Manhyia Manhyia- kwan no so. Manhyia kwan Yɛnni no so. Plaza side. That's right. Nti fa Manhyia kwan no so. Numbers no yɛ 0245. 0245. 11. 11. 84. 84. 34. 34. 0245. 0245. 11. 11. 84. 84. 34. 34. Ɛna 0246. 0246. 744. 744. 744. 744. 0246. 0246. 744. 744. 744. 744. Yo, ɛno nti nnɛ deɛ megu so a meka ho asɛm ne sɛ seven reasons a nti nnipa no bebree na hospitals bebree ne clinics bebree ntumi handle stomach ulcer yie. Maka mmiɛnsa: inaccurate diagnosis, inadequate knowledge about the disease, hidden symptoms. Deɛ ɛtɔ so nan yɛ assumed to be a spiritual problem. Ɛnam sɛ nnipa no bebree deɛ ɛyɛ no anadwo ntumi nna, ɔhɔ a na ne yam ahye no because a affect n'akoma. Ɔda a na wɔn nso so daeɛ basabasa, ɔdwendwene nneɛma bebree. Ulcer ne typhoid tumi ma ɔdwendwene nsɛmhu na nneɛma a ɛyɛ no na wɔte hɔ a na ne yam ahye no na wakɔ hospital, yɛsɛ yɛn hu ade korɔ anaa ne ti mu ayɛ no duduudu. Ɔkɔ hospital, yɛsɛ yɛn wayɛ test, MRI, CT scan, wakɔyɛ ECG, echo, ebiara yɛsɛ biribiara yɛ okay, but ɔte problem na adwene yɛ ne sɛ yɛ spiritual problem. Sɛ woba di mpa so yɛ a, yɛbɛhwehwɛ mu akye ade korɔ na yɛayɛ ho adwuma. Ɛno nti ɛno ka ho bi na nipa bebree ntumi nsɔfo no yie. Deɛ ɛtɔ soɔ yɛ improper preparation. Wanonom nnuro bebree, wayeyɛ nneɛma bebree, nti no wo nipadua no asɛm aba ho sɛ yɛbɛmo aduro ama ayɛ adwuma. Nfa wonom nnuro bebree a, wohia detox because toxins edi nnuro bebree akyi. Nti wonom nnuro dodoɔ a, ɛsɛ sɛ yɛde afidie boa ɛtwe nnuro dada no firi system no mu. Obi wɔ hɔ a na wɔnya what we call poor blood circulation. Ɛsɛ sɛ yɛboa, ɛyɛ through the circulation ɛna aduro kɔ mmeammea wɔ nipadua no mu. Nti sɛ wo nipadua no mogya mflow yi a, wonom aduro ɛnyɛ adwuma. Woba di mpa so yɛ, yɛbɛ prepare wo nipadua no ama yɛatwe ɛborɔ afiri wo nipadua mu na afei yɛaboa ma mogya aflow yie. Afei wodidi koraa, ɛbɛyɛ adwuma yie na wonom aduro a, atumi akɔ baabi a ɛsɛ sɛ ɛkɔ. Saa preparation no tumi boa ma afei yɛma wɔ aduro a ɛbɛkɔ. Deɛ ɛtɔ so nsia, ɛyɛ last but one, ɛyɛ powerless medication. Nnuro bebree na ɛwɔ dwa so a ɛntumi nyɛ adwuma. Nnuro bebree na egu pharmacy a ɛntumi stomach ulcer. Ayɛ te sɛ first aid ama stomach ulcer. Ɛno kyɛ abusuafoɔ, deɛ nti a di mpafoɔ yɛ ho ohun ne sɛ ɛba sɛ wokɔyɛ test, H pylori ne show yɛ a, yɛwɔ ho aduro. Sɛ yɛkaa sɛ ulcer ɛwɔ wo yam, ekuro no wɔ yam, yɛwɔ n'aduro. Sɛ woanya aduro a ɛbɛkum ulcer no anaa ɛbɛkum H pylori no, sɛ affect w'akoma a, ɛsɛ ɛma w'akoma no aduro. Sɛ affect wo ti a, ɛsɛ ɛma wo ti no aduro. Affect w'akyi a, ɛsɛ ɛma w'akyi no aduro. Ɛma wo yam ti mu a, ɛsɛ ɛma wo no deɛ. Ɛma wo rane a, ɛsɛ ɛma wo no. Nti no sɛ wokɔfa aduro baako sɛ wode kɔ solve stomach ulcer a, wodi agorɔ because problems a aba no, ɛsɛ yɛ solve no nyinaa bom na afei asomdwoe ba. Deɛ etwa to a di mpafoɔ yɛde ɛɛba anaa yɛka ho asɛm yɛ unknown forbidden habits. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ nom a wokɔ so yɛ a, ɛno a lady bi a ɔbaa a yɛhwɛ no na meka kyerɛ ne sɛ ɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ nom a wokɔ so yɛ, as long as you continue to do, wotuti hɔ sa na ayɛ nkɔ. Nkɔ. Ɛno nti na da bi wɔ hɔ a ne yɛahyɛ da de asi wɔ ne yɛaka Ten Commandments ne ho asɛm. Ɛno nti woba di mpa so, yɛbɛnya abotrɛ. Akyerɛ yɛahwɛ mu. Wawie no na yɛama wo deɛ yɛfrɛ no Ten Commandments a wodi so a, ɛbɛma biribiara atumi ayɛ bɔkɔ. Nipafoɔ, yɛde ba awieɛ. Yɛwɔ Kumase, Dikyɛm so, Old Health Insurance aborosaa no mu. Wogyina airport roundabout, aka kyerɛ wɔn sɛ wobɛsi wɔ yɛ Dimpa Junction anaa Old Health Insurance. Numbers no for the last time yɛ 0245. 0245. 11. 11. 84. 84. 34. 34. Ɛna 0246. 0246. 744. 744. 744. 744. Deɛ meka atwa toɔ no sɛ woba a, ɛsɛ sɛ wonya biribi ɛfiri bɛyɛ 600 cedis kɔpem 1002, depending on your problem no, ɛna ɛbɛkyerɛ baabi a sikasɛm no bɛkɔ akɔsi. Ɔmahene, Nyame nhyira Yɛda wo se paa. ayɛ adeɛ, ayɛ adeɛ. Wokyerɛkyerɛ nneɛma ma nipa te aseɛ paa. Nyame nka ho. Ah. Nya. Ne nyinaa yɛakeka abom na yɛde nneɛma afra. Sɛ wo a ewiase wɔ hɔ yi hu sɛ nneɛma nna hɔ kwa saa. Ɛnkyɛ na afe yi ɛreba abɛkɔ n'awieɛ. Nneɛma a ɛresi yɛ nneɛma bebree. Ɛnɛ ɔman hene ɛnɛ wobɛhwɛ a obi wɔ asa bio ne dan a wasi paa na ɔno ankasa da dan no mu na ɔde ɛɛ petro agu dan no ho nyinaa na watwa egya de atom aden yɛn nyinaa yɛnhye na yɛnwu me ne me yere ne me mma yɛnhye na yɛnwu Obi wɔ hɔ a, ɛnnɛ nneɛma a ɛrekɔ so no, obi wɔ hɔ a sɛbi o ne ba paa no, na sɛbi watwitwa no, ne yere ne watwitwa no. Wotim sɛ nnɛ nneɛma a ɛrekɔ no nyinaa sɛbi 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 o, nneɛma ɛyɛ basabasa a wodwene ho a wonte aseɛ. Mesrɛ wo, Dr. Mensah se, sɛ wohu sɛ wiase wɔ hɔ yi nneɛma saa ɛredi nya, na afei nneɛma bi ɛrekɔ akyew de ama wo a, bra sasaduro no ɛyɛ ahama kɛkɛ o, ɛnyɛ biribiara, Nyame na ɛbɔeɛ. Sɛdeɛ Nana David ka kyerɛɛ Israelfoɔ no sɛ, Monkɔ na monkɔfa adwiraban ndwira mo ho no, ɛyɛ saa na ɛteɛ. Ɛyɛ ahama na wode rekɔdware, na wo nnoɔma a ɛnsisi soɔ, nneɛma a wotɔ ne a yɛntɔ, w'adwumasɛm a ayɛ bisi basaa, w'ankasa w'akwantuo mu nsɛm a nokorɛ ni nkrataasɛm ho ayɛ den, wokɔ a na visa gyeɛ ho ayɛ den ama wo no, Sika a ɛtɔ wo nsam a na ahye na ayɛ basaa no, bɔ mmɔden na bra Dɔkta Mensah asoɛeɛ na yɛmfa nhahamma yi bi mma wo na fa kɔdware. Ɛno na yɛato ne din sɛ sasa. Ɛyɛ saa na ɛteɛ, ɛfiri sɛ sɛ sasa di nnipa akyi a, ɛma biribi a ɔyɛ biara no, ɛnokorɛ ni, ɛtɔ sini. Ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Biribi a nipa no ɔyɛ biara no, ɛtɔ sini, ɛkɔ akyew. Dɔkta Mensah se menka nkyerɛ wo anɔpa sei, bɔ mmɔden na bra yɛn asoɛeɛ Na anwanwasɛm ne sɛ yɛyɛ delivery. Wo deɛ wofrɛ yɛn na oh doctor ebia me nnoɔma a meyɛ no meto ne a menhunu ano, m'adwumasɛm ayɛ basaa, m'akwantuo no makɔ a ɛnyɛ yie, nneɛma pii ɛredi me nya wɔ wiase yi a mebaeɛ mu a, mesrɛ wo a yɛde aduro no bi bɛbrɛ wo. Baabi a wowɔ biara, titiriw wɔn a wɔwɔ akwantuo mu, yɛde aduro no bi bɛbrɛ mo. Baabi a wowɔ biara, Ghana ha, baabi a wohyɛ biara no, yɛde aduro no bi bɛbrɛ wo ne akyerɛ n'akwan ne n'akwankyerɛ. Ne nyinaa ne sɛ sɛ wodware aduro yi a wobɛdware no saa naawɔtwe. Ɛyɛ wo kra da, ɛfiri sɛ wiase biribiara wɔ mmara wɔ ho nhyehyɛe. Wobɛdware aduro yi naawɔtwe, na wodware aduro yi naawɔtwe a sɛbi woyɛ bɛrima a wo ne ɔbaa nya nhyiamudie, woyɛ ɔbaa nso a wo ne bɛrima nya nhyiamudie. Wonwe ɛnam mono, biribi a woyɛ a ɛnte anaa ɛmma wo wo kwan no a wonam soɔ no ɛkwan ntumi mmie ma wo no, mesrɛ wo a bɔ mmɔden sɛ wonkɔ ho na kwan mu ntumi mmie ma wo. Nti deɛ ɔtɔ ne a yɛntɔ, deɛ ne sikasɛm ayɛ basaa, deɛ n'adwumasɛm ɔnhunu soɔ, deɛ n'akwantusɛm, deɛ obi a ɔnni favour wɔ nnipa anim no, mesrɛ wo. Dr. Mensah sɛ menka nkyerɛ wo anɔpa yi sɛ anɔpa yi ɔrekyena ase wɔ Kotwi Guinness Depot. Bra na yɛmfa sasaduro no bi ma wo na fa kɔdware. Ɛyɛ ahama kɛkɛ o. Ɛnyɛ biribiara, saa na Nyame abɔ no. Ɔse yɛbɛdi dua no aba na yɛde ahanhan no nso asa yareɛ. Nti bra na yɛma wo sasaduro no bi na fa kɔ dware na ɛkwan mu na hɔ ma wo. Mese metra ase na mammɔ saa yareɛ wei so a mentumi nkɔ kwa. Hwɛ wonim yareɛ a yɛfrɛ no halitosis? Obi a sɛbisɛbi ɔkasa a n'anum yi nka. Onipa dasani biara nyɛ saa na ɛbɔɔ wo ɛfiri sɛ Nyame bɔ nipa nyɛ saa na ɔyɛɛ no. Sɛ wokasa na w'anum yi nka, Sɛbi wo nwansena hu sɛ particles bi firi wo hwenem anaa ɛfiri w'anum repue a, Dɔkta Mensah se menka nkyerɛ wo sɛ bra na yɛmma wo aduro naawɔtwe mmienu. Mehyɛ wo bɔ sɛ ɛfiri da ko de kɔsi ne naawɔtwe mmienu so no, ɛnyɛ adeɛ a wobɛte nka no wɔ w'anum bio. Ɛnni wo tiri mu o. Mo a moasɔ abibiduro asɔ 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 no, yɛreka akyerɛ wo sɛ yareɛ no wɔ yam. Wokasa na yɛte nka wɔ w'anum a, yareɛ no wɔ yam. Ayɛ ahwɛ w'anadwo didie yie. Wo nam mono a woreweɛ no, ayɛ a hwɛ no yie. Kosua dodoɔ a woredie no, mesrɛ wo a, te ho firi saa nnoɔma no ho na ɛntumi mmeɔ mmoa wo wɔ w'anum nka yareɛ no a ɛwɔ wo soɔ no. Ewiase, yɛse deɛ ɔnim toɔ no na yɛde no gyina atwerɛ no ano. Dɔkta Mensah ɔyɛ ayɛ bi pɛn. Dɔkta Mensah, sɛ manhyia no no, mese hwɛ yie na wo dehyeɛ bi annane tɔsom amma wo. Ɛnnɛ yɛhu sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no bebree wɔnom nnubɔne. Dɔkta Mensah nko ara so ɛyɛ ɛne ɛwɔ aduru a sɛ wode hyia no nnubɔne bi a ɔnom no meka kyerɛ wo yɛde frɛ aduane ne yɛde ma no a ɔnom bio. Wo deɛ ɔpaa mɛmfa adehyeɛ no ma yɛde aduro no bɛma wo na wode akɔ Ɛno ara ne sɛ wode bɛfra nkwan aduane. Wode hyeɛ no nya di kɔ no mu a, nnubɔne bi a wode hyɛ no nom biara no, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛnom bio. Dɔkta Mensah yɛ Okotwi Guinness Depot. Ɛhɔ ara na ɛwɔ. Wofa kaa wobɛsi Sofola ebuo no mu a, wo deɛ ɔso wokɔ Dɔkta Mensah asɔeɛ wɔ Okotwi. Wɔn nso a wɔwɔ Nkran ɛɛm kuro no mu no nso no, obiara bɛtumi aba Madina Zongo Junction. Ɛhɔ na yɛwura Akompreko Kennedy Agyapong, Honourable, na Bronsan kɛseɛ no wɔ. Ɛhɔ ara nso na Ɔman FM wɔ. Ɛhɔ ara na Honourable nso de ama ɛɛm Dr. Mensah sɛ gye na fa yi wɔ adwuma. Mesrɛ wo a nti mo a mowɔ Nkran pɔtam hɔ nyinaa mommra Madina Zongo Junction. Monim sɛ Dr. Mensah deɛ n'adwuma ɛyɛ awoɔ wɔn a nokorɛ ni wɔn wɔn sisi akyi ɛtwetwe wɔn wɔn a yare ahodoɔ pii ɛha wɔn no okay. Dr. Mensah adwuma ɔyɛ no no yɛnye Dr. Mensah nɔmba yi na yɛmfrɛ no anɔpa yi a ɛna anɔpa Dr. bɛtena ase ɛwɔ Kotwi Guinness Depot Dr. Mensah nɔmba no ɛyɛ 0244 0244 92 92 12 12 69 69 0244 0244 92 92 12 12 69 69 yɛsan wɔ 027 027 11 11 73 73 551 551 saa nso na yɛwɔ yɛ adwuma mu nɔmba wofrɛ a yɛbɛfa ne ɛne wadi nkɔmmɔ 0532 0532 92 92 80 80 95 95. deɛ Nyame pɛ no agye no no ɛna anɔpa yi ɔbɛhyia yɛn ɛwɔ Kotwi Guinness Depot. Jah bless no one cares. No one cares ampa. The flag bearer of the New Patriotic Party leads a survey by Professor Smart Sapon as 38.9% of voters prefer Bawumia. 36.1 prefer John Dramani Mahama. When you go to the Northeast, 60% of voters are decided. 75.7 are decided in the Volta region, meaning Kumasi Ashanti region is undecided yet. It's, she couldn't give us the figure. No, no, no. And he says that the survey maintained that all other presidential aspirants put together are making 3.6, including Alan Kojo Kyerematen, Cheddar, and CPP. And Omar Kenya, they are yet to bring their candidate. Miriam Kuma, Memoache. Me nua panyin disciple, megye wo so. Wɔsɛ Kofi, na wo te sɛn? Nyame adom na wo nso yɛ bra kɔmɛ. Economy ɛboa wo. Ɔ kwan bɛ so. Wo ho ayɛ fɛ dodo. Dabi, mayare paa. Na Asɛmpa TV deɛ wonim sɛ kɔ akyiri. Nti wo ba you try to look your best. So you are looking that looking so there you are looking. Oh me look me still uh, Dennis Kwakwa, former MPP Director of Communication Asante. Now I want to say. Nana mo yɛ youth organizer nana. He was once upon a time. Former youth yes, organizer. Organizer. And so on the say because a former betimi de NABCO former akra ka no. Ɛhɔ nso deɛ ɛyɛ mpɛ sɛ ɔbɛkɔ. Ɛhɔ deɛ ɛhɔ koraa na mepɛ no. Ɛhɔ na apɛ no. Sɛ sisi a vice president abɛhyɛ bɔ. Ɛhɔ yɛ impact lives bebree. Wabɛhyɛ bɔ. Ɔhyɛ bɔ voter region ɔsi nkyɛ biara ɔmo sika no bɛba. I pray so. Good morning. Na ho te sɛ. Ɛho yɛ woso ɛ. Biribi abɔkɔ. Mate ansa na ɛbɛkɔ yɛ anim no meba na metie o. Wayɛ adwuma kamakama bi ama yɛn nanso na misunderstanding kakra wɔ mu. Sɛ wobisaa Dr. Ayew Afriyie sɛ wate sɛ ɔmbɛbɛ Ashanti. Ah, ɔsi ɛna ɔkaa sɛ ɔkyena. Nti ɔkyena no you misunderstood him, ɔno na ɔbɛba ɔkyena. Nti ɛma wode egyinaa so ma campaign no hyɛ aseɛ Memeneda, daba campaign no hyɛ aseɛ Monday. Ah, campaign no yɛ Monday. Ɛyɛ Monday. Nti wɔn sɛ ɔto. Ah, advance team no na ɛba. Ah, ɔno ankasa sɛ ɔba fie. Nti ɔno no bɛba Kumasi kyena but uh, Dr. Bawumia bɛduru ha Sunday. Okay, Dr. Bawumia starte Monday. Monday. Aha, nti wɔn sɛ ɔstarte. Nti patro asafo no ɔbɛba da bɛn? Ɛyɛ day two. Asafo yɛ day two, ɛno yɛ Tuesday. Yɛn ne ɔbɛba yɛ hɔ no. Mo hɔ de bebree wom. Wednesday koraa no, ɛhɔ na yɛbɛsan abɛyɛ Youth Connect ɛwɔ Jubilee Park. Mo saa bɛyɛ wɔ yɛ hɔ. Ah, yɛyɛ no wɔ Jubilee Park. Oh, asafo yɛ yɛ too much. Special, Subinfoɔ mo yɛ special. Kyɛ! Central market saa wɔ Subin. Ah, na deɛ womfa gyi nka ho. Gyi wɔ Subin. Meka baabi a yɛkɔ yɛnkɔ gyi. Ah, na sɛ deɛ wobobɔ yɛ yɛ areas na na. Deɛ ne Kumasi so Baba Yara Sports Stadium. Baba Yara Sports Stadium so yɛ Subin. Wotena asafo. Wo sɛ deɛ metena asafo. Meyɛ asafo boy, nyɛ sɛ metena asafo. Me. Yɛ tete me ayi moonlight wo se. Saa. Ah. Na sɛ me nua no, me. Woduru Prempeh Girls a, efie bi bɛn Prempeh Girls. Woyɛ BH sɛ? Me deɛ neɛ ɛne. Ɛne. Me wɔ ɛne. Ah, So okay. ade aseɛ. New Amekom. New Amekom. No, New Asafo. New Asafo. Wowɔ ɛne aseɛ hɔ. Aseɛ hɔ. Ah. Eti Prempeh Girls. Prempeh efie a Girls. Ɛtoa soɔ no, ɛyɛ me papa busua fie. Oh, okay. Hapaasefo fie. Hapaase. Yes. Me, me kai. Ade aseɛ. Na Yɛ mu kurom hɔ yɛse o ba no abɔ hwene. Yɛsusa no yɛduru yɛ se ha paa se. Ana woduru asafo fita mu a. Efie bi fo ɛfɛ tree paint. Tree paint. Before tree paint no efie bi ne ɛɛ ɛɛ fitam ne opposite. Ahɔ yɛ me maame abusua fie hɔ na me ne wo ntumi yɛtena yɛ nyini yɛ. Na sɛ woyɛ asafo boy. Me deɛ kyɛ sɛ ana deɛ ɛsere so ne sɛ. Wofa ɛkwan no so a wokorɔ no a, me papa firi ha kwan so Eti bɛnyina. Chipenti fie no ɛbɛn hɔ na wontumi tena Ɛhɔ na ɛhɔ na ɛna ɛteɛ. Wei. Ɛna Na yɛ a yɛ a wontumi ɔkɔsra wɔn deɛ. 224. Wosan. Yɛ a wontumi kɔsra wɔn deɛ. Oh, ɛne sɛ yɛ abusua fie. Yɛn nyinaa ɛkɔ hɔ. NA 224. So ɔda sɛ ɛna NA 5 block 2. Me me yɛ BH 47. Ah, to deɛ wowɔ soro hɔ. Yɛ yɛ Moonlight. Moonlight British Park. British dabi yɛ yɛ Moonlight Dome chapter 5. Oh, okay. Dome kwan no so. Dome kwan no so hɔ. Asafofoɔ yɛ no no. I see. Nti hɔ de hɔ de ɛne sɛ bɔ paa de ne ne sɛ mene wasi ara hwɛ na yɛhwɛ. Ah, time na na wusa nti wo hu mi yie. Oh, mɛ ne mɛ ni o. Msi wa to. Msi wa to ra. Eh, school akɔ ɛsɛ na kɔ yo. Ɔsate juada. Oh, yɛ ma na kɔ aba. Yɛ ma na kɔ aba. Sɛ de na abobɔ program no deɛ. I see. Ne kɛkɛ na sisan. Nti Monday. Ɛna ɔba nti Tuesday wɔ wɔ ase. Tuesday wɔ. Na Youth Connect no so Jubilee Park. Wednesday. Ɔsan aba yɛ kurom. Lawyer Obiri yɛ bu a yɛ parliamentary candidate no ɔyɛ guy too. Okay, yɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɛɛ survey yɛ abɛtɔ dwa yi. Does it speak to it on the ground? Government owes NHIA 2.4 billion. And anɔpa yi, megye di sɛ honorable eh, MP for Afidwaase Asɔkɔre wɔbɛkyerɛ mu yie paa sɛ wɔn tua no nso so mmara no wɔn mfa nyɛ adwuma sɛdeɛ ɛwɔ sɛ wɔn de yɛ. Na yɛnhwɛ in general terms a Dr. Mahmoud Bawumia is on it. Ebi mo se ɛno a menim watie songo ayi bi a ɔyɛɛ ɔso ɔka kyerɛ wɔn sɛ hwɛ na ɔma amɛyɛ ama yɛbɛto aba no awie na amanfoɔ ba abɛyɛ sɛ yɛwie ayɛ bi a na na ɔnim sɛ Bawumia yɛ asɛ bɔkɔɔ bi te sɛ obi a ɔyɛ dindin bi ɔno deɛ ɔbea nim sɛ waben ɔno deɛ waben economy digital baba ɔbea strategy a ɔde ato fam yɛ campaign no ehu I don't know sɛ saa na amanfo hu na ɔsɛ yɛka ne nyinaa bɔ ma economy yɛka ne nyinaa bɔ ma yɛ ɔman no sɛneɛ yɛabrabɔ si teɛ ma menhyɛ aseɛ mfiri wɔ hɔ CPP foɔ sɛ mente mo nka adɛn. Ma menkyia wo na menkyia w'atiefoɔ a wɔhwɛ Sompa TV na wɔtie Sompa FM. Wɔhwɛ wɔ social media platforms so Facebook ne ade. Mekyia wo biara. Ma me mmɔ me mu ase na menhyira Kɔtɔkɔhene na menkyia me nuanom a me ne wɔn yɛ Asante Youth Association na menkɔ so nkyia CPP foɔ a wɔhwɛ yɛn nyinaa. CPP yɛwɔ internal issues kakra na me particularly maka asɛm bi akyerɛ wo sɛ sɛ mowɔ asɛm wɔ fie na moyɛ ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee ada a ɛbɛyɛ hwee no ɛnsɛ kan bɛba ɛtu bɛto anyɛ hwee a ɛsii MPP mu in 2007 mokɔɔ mo national congress na ansa anyɛ hwee in 2011 na wɔde kɔɔ 2012 ɛno na na ama Alan Kyerematen tene ho firi NPP mu because ofiri sɛ yamana nka n'asɛm a ɛnɛ ɛna ɔde nam a even though me no menye nni sɛ saa megye di sɛ fili a ofili a wotumi mu akɔnta ɛka ho bi ɛna ɔde kɔte ne party but ogyina simpie so na ɔkasa a na 2007 ne 8 no mo ka sɛ menyɛ mu 2012 nso so moyɛɛ na mesaa yɛ saa nti sɛ no moasisi me akyɛ nti mate me ho ɛno nti Me me CPP mu so saa deɛ no wom paa in 2008 yɛde Papa Kusumdum bae 2011 ɔte ne ho ɛkɔte ne PPP 2012 yɛde Dr. Abusa Kara I was his personal assistant Dr. Nduom I was also one of the close associates 2012 Me boss a na me ne no yɛ adwuma me ne no kɔ baabiara in 2015 na akɔ akɔtena nkyɛn wɔsi sɛ wɔde biribi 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 dan baabi so wɔn sɛ ade sisi no sami ayaba nkroma ɛso so baayɛ a ɔno nso so efisi ama na nkran asɛm ɛnna ɔno a ne papa te party no ɔno nso ate akɔ akɔtɛ ɛnna sometimes ɔkɔ independent candidate ɛwɔ jɔmɔrɔ nti sɛ yɛ ama yɛn nka asɛm no ɛya ɛno nti CPP afi wei yɛayɛ sɛ yɛnsiesie fie even though ɛyɛ election year even though yɛbɛto aba a obiara yɛ yɛsiesie fie. So you are not fielding a candidate. We, I'm not saying that. We are concentrating on conflict resolution processes a adidi yɛn nyinaa firi tete no ama ɛnansɛn a me ne wo kasa yi. Me Osei Kofi na meyɛ National Youth Organizer. Mpanimfoɔ no yɛ kasaa sɛ nkurɔfoɔ bebree di yaw nketenkete ne ntɔkwa ntɔkwa nti wɔn pɛ sɛ wɔn ba mu no bɛyɛ yi. Sisi a me ne wo kasa yi, the founders of the party under the Fourth Republic a eh, Wing Patrick Sobojo, former retired Wing Patrick Sobojo, ɛda ano no, wɔn atake over the party, wɔne Professor Nino, former general secretary no mu ne ade, yɛde party no ahyɛ wɔn nsa sɛ wɔn a wɔn sɛ wɔn po Osei Kofi asɛm no tie deɛ ntia, wɔn sɛ wɔn sɛ wɔn po Osei Kofi asɛm no soso tie deɛ ntia, na afei yɛsesɛ nea yɛn build na sese no deɛ ɔsɛe mmerɛ ni mu pa no eti nya adeɛ a monka sɛ 2024 monni candidate candidate ɔhwan sese no July yɛkɔ akɔyi flag bearer but all parliament ɛfɛ sɛ ɛɛ ɛɛ constituency polling station electoral area and regional executives no deɛ mhm. yɛbɛ wɔn atena hɔ na yɛde akɔ akɔyi flag bearer ne yɛn nyinaa support flag bearer no deɛ twa. Ti July mo kɔyi flag bearer. Yes, ah, that is the ɛyi a aba. Aba, okay. Na Professor Soma Sapon, madamfo paa no, me nua paa no, mepɛ n'asɛm. But he is biased when it comes to research. Soma Sapon? Yes, and I've told him countless times. Atama, biased? Very biased. In favor of? In favor of. Oh, but you can't be biased and stand in the middle. You but be you can biased, be biased towards, against. Against who? Against the smaller political parties, including my CPP. Okay. What I say? Me no nya confrontation wɔ ho. 3.6. What I say? Sum together. You see, I am one. Omoa. Because when we go to elections, that is your figure. That is the entire apart from NPP NDC, munya 4% crowd. Yeah, one can say 4%. Go to the 2004. I'm talking about 2000. I'm talking about current. But I don't know. Say, and no, ana ama yɛhunu ho sɛ deɛ nti a saa nneɛma wei nyinaa ba yɛ ntɔkwa nketenkete. Me ne wɔn ahwehwɛ me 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 mede t-shirt akɔ constituency bi tiɛni o a na ɛyɛ 2012 general elections na afei mapɛ obi a ɔyɛ CPP ni a obi anim no sɛ ɔmonitor ma me na chairman no a mede t-shirt kɔmaa no no ayɛ sɛ asomasi paa deɛ na ɔnyɛ me candidate Bright Akwete na na me candidate na ɔde t-shirt na gu hɔ na nkɔfoɔ pɛ t-shirt ahyɛ na ɔma t-shirt no gu hɔ nom aa meka ho asɛm oh mɛkyɛ mepɛ time a mɛkyɛ ɔde mfante na ɛkasa 2014 ɔmo ba ɔmo conference na ataadeɛ na ɔmo sɛ no wotumi sɛ asɛ ɛdɛm yɛde asɛ nneɛma ma ma efi kora yɛ dɛ akekaka mu so wɔn aseɛ and this a saa mintimi wɔsi nketenkete na ɛwɔ hɔ no a ɛno nti ama yɛn yɛ yi hwɛ. So why do you blame him? Wa blame him because uti Swasapon sometimes ɔbɛ sɛ ɔyɛ researcher he consult both the NPP and the NDC and tell them that this is the intention. Me person dey research what I say. Nti bi ase ni say sometimes they also propose say okay unu bibi ye unu say ebi a ye solu stronghold wa ha any ade ade so say ade no enti baby you should research more. Smasapon has never contacted any of the smaller political parties including my CPP and unu bibi so wo person we fair na so so person ye research na kete across wa e wo say ye detailing or say vivid nti no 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 me dem tumi or bias against me me CPP and other political parties. I've met him on radio platforms and I gidi gidi krada. What about the Abetu Jano? The Abetu Jano. In fact, was say Owura Mahmoud Bawumia LED John Mahama. Yes. Me ni na chinye. The ntia me ni na chinye ne say meka na me sa kapio. John Mahama Ghana for rejecting about 1 million votes. Obaya okase masesa na MPP for nya de kra mpo no enipa ne ne ya adwene 500,000. Election ye we need about 50% plus one. That's right. John Mahama legacies enyoma obetena so as president oyeye enya de bia enika tinye o. Ba bia Owura Bawumia gyina sisi as vice president John Mahama tena hoda. Legacy anase ade a ogyare ho no enya nika. Nkokɔ ni the whole has been all over. Kika nsɛm a na wotɔ ma vice president de no ɔyɛ no ne ade ade ne tietia ne ade ade so so ade tietia no. And Kokoni the whole is a member of the NDC who doesn't like John Mahama. Me odi me me data bi. Me eye for strategic reasons. Enti me pese me share ne sisi a because me de ma de. NDC foɔ ɛbɛkɔ ɔmo na primaries no akɔyi flag bearer na na Dr. Kofo Kwabena Duffuor ɛsupport Dr. Kwabena Duffuor ɛcontest bi no. Yeah, or withdraw. Or withdraw later no. Yɛyɛ survey bi as CPP because Kwabena Duffuor was one of us. Ana na yɛhwɛ ne chances. In that survey, tie nie. Yɛwɔ NDC MPs a wɔwɔ parliament sia yi, wɔn yɛ mako mako 65. Wɔn yɛ popular kyɛn John Mahama ɛwɔ wɔn constituency. Nti sɛ wohwɛ saa data no a mewɔ no a, ebe mi ewie deɛ yɛ no a, metumi de aba abɛto dwa. Wobɛ realize sɛ in 2020 saa MP foɔ no skirt and blouse ɛkɔ so wɔn constituencies a wɔn nya bebrebe as much as 12,000, 15,000, 16,000 votes. Ɛkyɛn John. Ɛkyɛn John Mahama. And this is 2020 o, 2020. Ɛ mese me nye wie de me de yɛ nti me mpɛ sɛ me bɛto dwa. Me I will share it with you. And kama me de to screens no ahwɛ. And that was one thing a na yɛn a efi sɛ Duffuor efi CPP mu nti onya yɛ, even though ɔnyɛ party ba no. So that's it. Na yɛ kasa on champion 65 members of parliament We're more popular. We're more popular than John Mahama. One of them may say two pɛ. One of them eh Haruna Iddrisu. Oh, that's true. Haruna Iddrisu, Tamale South constituency. Vote no nya no men kai, I think 50 something, but the difference between ɔne John Mahama no eh more than 12,000 votes. Na esrem a John Mahama sata no free na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo efiri esoro a Eastern Region. Tie o. Na Dagomba fo enu de we mo so tu o ma ba ye omo nneoma. Menim omo because me no ma ye adwuma, me ne Gondia ye adwuma tra kakra. Sebe me ne susu na so mo ye ya mo fa ncheme. Se unni Dagomba ni ye wade na report ma police station, ekoma police, na police be teno a. Wo wan hwe ono be aka for the rest of life. Omo fi se omo nu ye ade a ta na chi. Se de otufo se ye ma ya san se me ye ehia ye no. Sa na omo so de ne te. But this was a candidate ofri same why Dagomba ni. Na in the Dagomba settlement, Haruna Iddrisu etiminya 12,000 plus votes. Echen no. Echen no. Na Nana Akufo-Addo a onye semuni. Na ote Eastern Region. Every ever say Achim. Achim. Etiminya 12,000 votes. Eti se won na ukonya Bawumia a ono so free sirem. Ute ni ye. Na wo sa konya Mahama. Amafo susu sɛ ɔno na ayɛ ame apam Haruna Iddrisu as major and minority leader. Ɛwɔ ne Ɛwɔ ɔno ano hɔ nom a. Northern region hɔ nom a. Tamale So ɔte South aseɛ. hɔ no a. Na yɛ bɛto aba. These factors will play a role. A very key role. This is internal. Menya ma external. We internal NDC. What you say? Ofa obi ti sɛ atofo sena. Onya vote to John Dramani Mahama. Me ba to what you say? But that time no na running mate. Ah, oye abediatire ema owura John Mahama sɛ John Mahama ni hɔ sɛ deɛ me nso ni hɔ no a obetumi aba abedi president. Ma na na Opoku. Agyeman. Agyeman. Ah, free central region. But be sɛ enan esiam asɛn no. Wo sɛ no so a owura atofo so enya vote. Etem candidate John Mahama. Ah, bra running mate fi hɔ nom. Ah, Akufo-Addo on free central region no enya vote etem saa. Enti even in the internal NDC no ye onkofo hɔ nom a omopɛ members of parliament and our parliamentary candidates no. Omompɛ. But omompɛ John Mahama. Any NDC fo no ha o. NDC ni obeto na ba ma NDC parliamentary candidate no. Na mo John Mahama de onye dai wompɛ. Ene ye omo ankasa mu. Esa nkofo no beto aba in 2024. Afei uwie a na waba Ghana nyina a Asantefo wom, Awanafo wom, obiara bi wom. Na afei waba aba hwe ne sɛ okay ene ma nye ye no korɛ emu odin ene korɛ na de oba no so de de na eba CPP for ebredu a meche de de ba ene solution. But John yi memre so odi president da odi vice president da vice president no amanfo sise no mu hu no ana odi president so no amanfo sise no mu di hu no ne president na so mani nti no omokoto oba se no omoto no enti ene ono ne obi a oni president da a ono de yenya hunu de ode ba se be ye se nya yie no omumu de na abetusu no a definitely obi abeka se wo de minimu dada na mum we de me so ne hwe dada. They attach him to Nana Akufo-Addo. But the point is that in as much as that is true, okay, in as much as say wobɛtumi aka sɛ nabɛdi akyire no, what's the purpose of a spare driver when the main driver is there? Driver no a wɔtwi kaa no, obi tene nkyɛn a sɛ wɔbrɛ a, ana ɔyɛ dɛ wɔde ma no atwi. Ommerɛ. Na saa driver no a wɔtwi kaa no, wɔmmerɛ ya saa driver no, ɔno sɛ wɔnim ɔyɛ experience kyɛn na wɔtwi kaa no, ɛsɛ wɔsɔ ne sɛn? You see, I am not doing this manfo awɛ na wɔde ka sa me bɔ NPP. I am being realistic, I am being honest. Maybe one day I will find myself in that situation. Wɔde aseɛ sɛ nɛ John Mahama ɛne Nana Jane Opoku na ɛkɔ a, I sorry, Dr. Mahmoud Bawumia ne Nana Jane Opoku na ɛkɔ a, a different scenario. Sɛ Dr. Nkɔmradofoɔ ɛne ɛbɛn de sɛ ɛyi na ɛkɔ a, what do you call it, Dr. Mahmoud Bawumia na ɛkɔ a, a different scenario. But the point is that wontumi nka sɛ sɛdeɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛyɛ ne nneɛma no, saa na Owura Mahmoud Bawumia bɛyɛ nneɛma. Aba Maame bɛyɛ. Ma simple examples. Nana Akufo Addo, ɛsom bɛn na ɔdɔm ɛba nyamesom mu a? Ɔyɛ Roman. Bɛn mo Roman Kristoni anaa? Ɔyɛ Ɔyɛ Kristoni. Dr. Mahmoud Bawumia ɔyɛ deɛn? Kramoni. Woba asetena mu a, baabi obi atena a, Nana Akufo Addo wɔte hefa? Ofiri hefa? Akyem. Nana Dr. Mahmoud Bawumia efiri hefa? Ofiri ɛyɛ walewale. Walewale. So ɔsɛ ɛti no, eti even religious ɛyi no, Nana Akufo Addo and Mahmoud Bawumia may differ. Mepa sɛ wate aseɛ. They do. Yeah, they do. What I say, the Muslim believes in the Prophet Muhammad as a prophet. Sallallahu alaihi wasallam. Why, yeah, what I say, nsanka ni din so, and then the Christian believes in Jesus Christ. Geographical settings, baabi a wɔn tena yɛ, Nana Akufo Addo baabi a ɔtena yɛ, koko atwa ne ho ahyia, kwaeɛ atwa ne ho ahyia. Dr. Mahmoud baabi a ɔtena yɛ ɛyɛ kwaeɛ so, desert a yɛ srem so, wɔte aseɛ, a sɛbi nsuo koraa no bea bi a wopɛ bi a ɔyɛ dɛ wobrɛ. You understand my point? Wowie a, Nana Akufo Addo papa ɛne ne maame ɛyɛ different, ɛtete a ɛnya mfie ɛyɛ different. Dr. Mahmoud Bawumia maame ne ne papa ɛyɛ different, ɛtete a wɔn nya no yɛ no ɛyɛ different. Nti wontumi nka nkyɛn mi sɛ Nana Akufo Addo anyɛ ne nneɛma bi sɛdeɛ ɔsɔ ɔyɛ a, saa na Bawumia bɛyɛ. It doesn't play that. Ɛnyɛ saa ne teɛ. Ebi sɛ me nua maa no ebi nti ase de nti a ma di CPP akyi ara fi 2004. Ebesi nɛ. Ebesi nɛ. Ba wɔn nyɛ CPP foɔ. Ɔmo ɔmo me nti sɛ ɔmo to abama CPP, but before that ɔmo to abama CPP and they keep crying, and I was telling Kwakwa sɛ be free bɛ 4 days ana 5 days bɛ ni egye gu mi kyɛm ne me ko dendendendenden ade nko ana abɛgye Ghana nko ara na ɔsɔ ɔkasa ma Ghana yɛ yie ɛna saa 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 ɛni yɛ pa ɛbɛ yi. What I say, but the point is that if mi nuanom ɛna mi yɛ panyin yɛn nan a me mpo na saa time no I was looking over them no mpo no think say why. You understand my point? But me nso so a me gyina baabi a me gyina na me ne deɛ nti a me gyina hɔ so sɛ ɛhɔ a na me gyina. You understand my point? Eti even we who were raised in the same house, in the same room, You have different minds. Different minds. Me nua ne Dr. Mawuntumi Kwame Ntwi paa nye nkyɛn, yɛn nananom yɛ maa baako papa baako. Wotie nie paa, ɔwɔ NPP, wɔyɛ regional chairman, me nso mi wɔ CPP, meyɛ national youth organizer. Adan nti ana wontumi amɛka me ho anaasɛ mankɔka ne ho? You understand my point? Adwene no nkɔ bɛnkoro. That is it. Mabusua panyin wɔyɛ sympathetic towards the NDC na sɛ ɔbɛyɛ national youth organizer no, ana ɔse ɛneɛ saa adeɛ a ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtɔ aba ma NDC sɛ ɔbɛba CPP. But the funny thing is this, deɛ ma ade ne ehu nie, PNDC mmerɛ so, mabusua panyin ɔpɛ bɔɔl paa na ɛte asafo fitaa mu hɔ no mo sɛ wogyina hɔ nom a na wohunu stadium. That's right. Ɔkɔhwɛ bɔɔl, Azak Momosa ɔsɛ deɛn deɛn. Asec Mimosa. Ah, mɛ mpɛ bɔɔl because Ɛne of the Kɔtɔkɔ. sisa ne Kɔtɔkɔ ɛkɔhwɛ ɛkɔ bɔɔl match ɛma gidigidi baa sogyafoɔ bɔ n'asom ɛma nnɛ nyinaa o. That was afɔwɔti ne year before 1990, I think it now baabi saa. Ɔso wɔ hɔ nom ana ɔhram sɛ ɔba ne mu ahram a ɛka no, but he was still feeling something for the NDC. Ɛnyɛ PNDC na ɛbɛda ne NDC sogyafoɔ ɛbɔ no na nyɛ Lawrence nkɔfoɔ, but once upon a time ɔtɔ aba ma NDC kɔpem sɛ bɛyɛ national youth organizer. A wɔsesan. A wɔsesan adwen. Eti sɛ yɛntumi fa ba. Dabi, ɛnyɛ adwuma Well, koraa. that is your analogy. Somebody thinks otherwise. Me say, we are not privy to cabinet meetings. Any minutes. Ah, to say, ɛyɛ nsɛm ɛkɔ so wɔ cabinet. Ɛka me yɛ sure paa sɛ ebɛhunu sɛ Dr. Mahmoud Bawumia Nneɛma bi wɔ ɛne hɔ. nneɛma bi wɔ hɔ nom a ɔne Nana Akufo-Addo nyɛ adwene. And it's possible. Yeah, definitely. It's possible. Sɛ Nana Akufo-Addo kan ya na ba ba Mahmoud Bawumia asɛm ate. Hwɛ, me Dr. Musa Kara. Me, I hope one day he will tell the story in the CPP. He was my boss. He was the one I'm serving. But most of the times, I challenge his decisions. And I tell him, say, Doc, this is your view. Let me play the devil's advocate. So, obi nso ne yɛn nyɛ adwene na ɔka ne sensei asensei sensei. Meka ɛbrɛ a ɔfa running mate. Na ɛkɔ sire mu ɛba. Nti ɛbɛda Atako City Hotel. This was somewhere 2012. Na afei wafrɛ me na nti running mate no yɛabɔ wei di akyerɛ me Brad Bantwi aso wom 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 na ɔbɔ maame fepɔ ma asɛm kuma kuma din na ɔbɔ wie a na mese so who are we going for? Na ɔsɛ I don't know, that's why I've called you, but me, I prefer the woman. And I'm say why? Na ɔsɛ first of all, there's never been a woman running mate in this country before, nti ɔno fi sɛ no advantage. Na I'm say so the woman running mate doesn't mean you are winning the elections. Well, I want something more. Na ɔsɛ okay, so I've spoken to most of the candidates na maame ne say obetumi to raise $2 million as of that time ɛde supporting the campaign. Nana ɔwɔ America, ɔboa ma ɔmo raise funds boa Obama and the Ghanaian community ne black community ne adade no. And I'm saying that's what I'm looking for. Forget about the woman thing now, okay, even though it's important. But the impact What I and say, the input. No, what he's bringing on board, very important. Wrap it up. What I say, what he's bringing on board is very important. And even my boss, ah, pɔn sɛ me boss no a meyɛ yi no, meyɛ sure sɛ mo wɔ wɔ dwuma wura ɛtɔ bi wɔ ma ɔba atumi ka sɛ bi ɔma yɛn sɛ sɛ ka sɛ boss na ɔnyɛ adwene if sɛ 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 nti there is no way Akufo-Addo's failures or Akufo-Addo's achievement can be tagged to Dr. Mahmoud Bawumia. There's no way. What can be done is that Akufo-Addo's failures and his achievement can be tagged to the NPP as a party. But not the individual. Yes, not the individual. Joe ahome ma me nkɔ kwakwa hɔ. Dennis, maame nhwɛ survey a bɛtɔ dwa yi. I think Kofi ayɛ deɛ ɔbɛtumi ayɛ wɔ ho a ɔno deɛ ofi sɛ ɛnyɛ no. The only problem ne sɛ Smart Sarpong is being biased against the younger ones. Wɔn anyinyini so wɔn da so yɛ nkwadaa saa na Yɛ fɛfrɛ nkwadaa. wɔn. Yɛ Sisi maame mmira wɔn nkyɛn na musa sɛ woyɛ NPP ni, alright, mo ani gye saa deɛ wei no because as it stand, 38.9 ɛna your mama 36.1, but the key thing is 21.4% are undecided yet. Maame nti o. Yɛ me da ase. Mɛnkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ na me side with Osei Kofi in terms of sɛdeɛ ɔka about Doctor Professor Smart Sarpong no, megye di sɛ duru baabi a ɔma ɔmo so hearing kakra bi a ɔbɛhu ɔmo nso baabi a ɛsɛ ɔmo kɔ bisa ɔmo ho asɛm. Osei Kofi wokɔ ma mpo a ɔmo wɔ CPP bi a ɔmo nsesa nti bi a ɔmo yɛ awɔ ɛsɛ research bi ɔmo bɛka kyerɛ m sɛ yɛ a mo nkɔ gyina dwam ha na researchers bi bɛba ɛno bɛtumi asesa results sometimes aha. Nti na deɛ nɛ so ɔka no wanka no abufuo nti m'ani agye no. Ɔn sɛ no sometimes na ayi kakra ma ɛnɛ deɛ ɔka no kamakama aha nti na meka bi aboa no. Ɔma research ɔho ɛyɛ adwuma mmienu. Ɛhyɛ wo nkuran ɛma ho sɛ o saa adwuma anamɔ no a meetu no sɛ ɛma yere me ho ɛbɛyɛ yie anaasɛ ɛma osuahunu bi sɛ o adeɛ wei deɛ ɛmfa nti bi ama menyae. Mesesa me nante. Nneɛma mmienu wei na ɛyɛ ɛno nti yɛn yɛ campaign a ɛyɛ as NPP ɛfɔm ɔden obiara me NPP ni bi abɛtena aka kyerɛ sɛ yàrá ne ato hɔ ɔboa ɛfɔm ɔden to get 21% to say they are undecided no na research ne kyerɛ sɛ yɛyere yɛn ho a yɛbɛbi tim ahama no na ɛyɛ nkuranhyɛ a nti dabi yɛn ani abere a yɛbɔ aban so sɛ nneɛma a ɔyɛ ma ɔmanfo nya yiedie no ɔnkɔ so na ɔnyɛ no mmɔmmɔmmɔ because ɛno na ɛde yɛbɛduru baabi a 50% plus one bɛba. Ɛfɔm nyɛ sɛ gogo agoa afa daabi na Ghana abatoɔ no yɛwɔ yɛwura dwum. If 21% of Ghanaians sɛ ɔmo nni awerɛhyɛmu sɛ still a ɔmbɛtumi aka so ɔmbɛto aba ama John Mahama, then it is good for Bawumia. Sɛ ɔmo nka sɛ ɔmo nto aba ma But yɛkɔto aba a opposition party no sɛ ɔbɛwee ne a as of June you get a whole lot of people a ɔmo adi kan ɔmo akoma mo declare sɛ yɛsesɛm so ɛho and sɛ at this point yɛwɔ nipa bɛyɛ 21% Ghana sɛ ɔmo nim deɛ ɔmo bɛto akɔ a ɛkyerɛ sɛ ahokyerɛ kakra ba, but ɔmo ni gyidie ɛwɔ opposition no so ɔmo wɔ gyidie wɔ opposition no a nkɔmɔ ateki Kɔma decide dada. Ɔmo de bɛkɔ hɔ. Ɛno nti na meka sɛ meme deɛ, nyɛ abatoɔ no kɛkɛ na ɛhia me sɛ yɛnto aba ma yɛ. I believe sɛ abatoɔ no nipa to pɛ nsunsuansoɔ. Ɛno nti deɛ aban yɛ a ɛma nipa bi ani gye a, ɛnɛ 38% tu so Bawumia as against 36 a wɔde ma Mahama no, mefeel sɛ ɛsɛ yɛyere yɛn ho na yɛyɛ no more na kakra no aka no, aban wɔyɛ adwuma paa. Ɛnyɛ kwan. Ɛkwan no deɛ, ɛɛ yɛbaa yi yɛka sɛ no na yɛbɛka a, obi wɔ hɔ a kwan no woyɛ asphalt fa n'anim wie a na ɔsɛ ka asɛm foforɔ. Ɛnyɛ no. Ɛyɛ bi. But nnipa no bebree no wɔn asetenam no, deɛ ɛba ɔno ara ne nsam direct. Ɛna a me ne wo kasa yi, skills development ne dwetire aban ɛnam kwan bebree so de ma nnipa wɔ ɔman wei mu. Dwetire paa aban through Ghana Enterprise Agency. Eh, meba na woka TVET ho asɛm. Wɔn nso wɔn wɔn aspend sɛ 6 billion. Yes. Ɛnyɛ materials nko a. Wokɔ saa Commission for Vocational and Technical Education sisi wɔn run program baako. Ghana Skills GSDF Development Fund. Ɛyɛ ade a wɔtumi ma adwuma a Ghana enterprises ɛpɛ sɛ guru ebi 700,000, ebi 1 million. Building their capacity to make sure so wɔbɛtumi afa nipa adwuma ama economy no unemployment aba fam. Wokɔ saa asoɛyɛ koraa no a, ɛna wɔn ade bi a wɔfrɛ no Ghana Voucher Project. Yɛn nuanom a wɔn antumi ankɔ secondary school a wɔbɛ benefit from free TVET ɛyi no education no, aban etua wɔn fees through saa project no because wobie vocational school a, wofa saa nkurɔfoɔ no ba na yɛtua wɔ ka na wo train wɔn. So many things are going on. IT ade a president in future Bawumia so ɔde bɛba so, yɛbɛ training 1 million youth. Ne nyinaa yɛ transformational plans a ɔpɛ so ɔde sesa Ghana. Ɛno na mefɛn sɛ this point ɛkɔ yi sɛ yɛbɛma yɛn ani akɔ ho ne ayɛ ne nkakra nkakra bɛma yɛdu 51%. So this research no, mɛmi deɛ, ɛda bi ɛba a ɛkɔ tia yɛ a, me I won't rubbish it. It tells me sɛ mpɛ sɛ meduru baabi a mɛkɔ a, mewɔ adwuma yɛ. Ɛna wei no nso sɛ na obi nso firi sɛ yɛyɛ nyɛ yie a, yɛhu sɛ fine, but wonim research no ɔde baayɛ na apae. Menim sɛ mahwɛ no yie, apae. The NDC is popular than NPP. Bawumia is popular than Mahama. Deɛ ɔde aba abɔnten no, and so wobɛbusa ho sɛ on the election day, are people going to vote based on party lines or the individual? Based on the individuals. Apae. And so it's either yɛbɛ increase Bawumia popularity no yie anaasɛ yɛ party no baabi a yɛ ho afono nipa nti ama nipa bi ɛyɛ ne yɛbɛma nipa no sɛ anya dɔ ama party no na boost Bawumia chances. I hope you are getting it. I get you from there. So obi a wɔn paper no deɛ, nɛ wɔn ayɛ adwuma aboa yɛ yɛ one way, but me deɛ, me I don't deceive myself when I'm going for election. Adeɛ no wɔyɛ de a, results yɛ to a, yɛbɛbobɔ nti wɔanyɛ deɛ sɛ ɔyɛ na ama nneɛma bi kɔba na ade. So for you, the NDC, it shows NDC is popular than the NPP. Saa na ɔno de baayɛ. But Bawumia is popular than popular than Mahama. Mahama. And you get people say if sɛ ɔmo nyinaa NDC foɔ no, ɔmo sɛ ɔmo pɛ NDC no bɛto aba based on political lines ah, it means that more people are voting for the NDC than NPP. And if people decide say okay, We are going to party nti yɛto individual no deɛ ɔde bɛba deɛ a. Ɔsɛ Kofi ayɛ adwuma wɔ ha a, ɔfɛn sɛ nipa na party no de ne ba no is equally important as the party, na nipa no nso ɔno ebebu ma anyɛ party no. Baa pa na deɛ party ne ka korɔ ɛde yɛ. Ɔde yɛ adwuma. But yɛ yɛ to a to Nana Addo Dankwa Akufo Addo aboa party, but nneɛma bebree nso wɔ hɔ a ɛkɔ so abɛnya party fo ɔmo bɔ n'akyi fɛn sɛ ɔnyɛ deɛ ɛbɛboa party. Ɛbɛboa party. And so the individual John Mahama no ne character no a yɛde no kɔ election against Bawumia and deɛ obetumi ayɛ no, that is the problem. Ɛnɛ ɔho sɛ abaa yɛ kɔ yi, Mahama ne NDC foɔ ɛbɛtena wɔ afidie so a, all that they are saying is the NPP ntumi anyɛ ne yie, nyɛ deɛ ɔmo ba abɛyɛ. Mɛmɛ na me ne obi teɛ ɛna ontumi nhwɛ me yie na ase me ne ɔmo bɛtena deɛ na abɛyɛ ama me ase wei a ntumi anyɛ wei deɛ na mɛba abɛfa. That is what you think sɛ NDC That's what they do every day. Ɛno ansɛ ɛna wɔn ba na wei economy asɛ deɛ na wɔn bɛyɛ ne different. Bawumia se, Bawumia se ɔsɛ Kofi kaa sɛ nyɛ deɛ Nana Addo yɛ ebia na Bawumia bɔ bɛyɛ. Even in tax a yɛgyegye ne nɛ no, ebi wɔ hɔ a yɛde ba for a purpose. By the end of this year, Bawumia feel sɛ yɛbɛtumi ayi afiri hɔ ama amamu a ɔno bɛbu no 2025 still agyina. Ɛno nti na ɔsɛ Nana Addo implement flat rate ɛwɔ Ghana port, but sɛ obɛdi president a, saa dollar na yɛde peg import duties no, ɔno no sɛ ne brɛ no so a, ɔne Nana Addo tumi yɛ no nkakra nkakra sɛ yɛ akɔsi December na January ka no sɛ baabi a ɛpɛ sɛ yɛde duru Nana term no yɛduru wie a, ɔno bɛhyɛ ase afiri baabi a yɛde flat rate bɛba ama adwadifoɔ ɛkɔfa nneɛma firi port ano mu su dollar no ɛduru baabi na sɛ depreciation, inflation baa na ama wɔn ho kyerɛ wɔn no, obɛyi afiri hɔ. Ɛnɛ adan de sɛ Ghanafoɔ bebree fɔm nneɛma a na wɔde akɔfa Togo Lome, na Lome no port no mu mu anya duty na wɔde akyekyere Togo. Ɛdeɛ ntia? Because ɔmo feel sɛ Lome deɛ no ɛfo. Doctor Bawumia se sɛ ɔbɛdi president a, though Nana Addo nyɛeɛ no, ɔbɛdi yɛ na ɔde saa Ghana ayi no rate no bɛ make sure sɛ ne Lome deɛ yɛ pɛ. Ɛba saa a, deɛ nti na Ghana ni de nneɛma bɛfa Togo na wasan afa car de aso aba atua car sika? Because tɔ tɛma etia kyɛn Lome. Mpakyɛ wote ase? Ɛno nti, ɛnyɛ deɛ Nana Addo yɛ nyinaa na Bawumia ɛbɛ ɔbɛtoa so because some of them are serving a purpose. E-levy. E-levy baa sɛ ɛmɛ support economy ɛberɛ a ɛmu yɛɛ den after covid. Yɛ feel sɛ sustainability a yɛanya in terms of economic management kakra, we have turned the corner a bit. Yɛkɔ yɛn anim no, by December, if e-levy overburden Ghanaians, yɛyi firi hɔ a, na sɛ yɛbrɔden tax net. Tax net no, kwan a ɔkaa sɛ ɔbɛfa so ɔbɛbrɔden baako ne sɛ, nkurɔfoɔ bebree yɛ adwuma wɔ kurom ha a, Ɔmo nya tax a nka na ɔmo bɛkɔ akɔtua wɔ GRA. But ɔkɔ GRA ne yɛbie ne book mu a, company no de ka 1 million cedis. Ɔno ne dwetire yɛ 2 million. Toɔ mma hɔ Ɔmfa koraa. 1 million nkɔtua ɛyi ɛ tax Ɛtoɔ. no aban. Ɔse ɔba a, ebia nipa no nka ɛmaa no kwan na bosome biara anaasɛ quarter biara ɔtua bi a 200 cedis a, nka saa nkorɔfoɔ no dɔɔso pɛ keka bom a ɛbɛboro saa 1 million a nipa no nti ɔhide no. Nti ɔbɛ Nti ɔbɛtwa ɛba ka a nim. tax amnesty, yɛntwa tax biara a ɛwɔ obiara book mu mfiri mu na yɛn nyinaa starte ground zero so that woyɛ adwuma from 2025 hɔ kɔ a kakra a Wonim sɛ wo wobɛnya ne no ka. ɛno ho ɛtoɔ na Ɛtoɔ na yɛtua. wotua. Nti ɛduru baabi no sɛ oyi e-levy afiri hɔ a onim sɛ yɛwɔ kwan foforɔ a yɛfa so a encourage nnipa ama wɔatua toɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔma mu no yɛbɛtumi abu. Doctor Bawumia se Ɔba a, ɔgye di sɛ deɛ nti a man ɔman wei yɛ brɛ paa no yɛ ka. Da biara wobɛhu sɛ mobɛtena Ghana de ka sei. Naano mete sɛ mo se yɛde ka obiara de ka 19,000, 20, ɛno ɛno na ɛku yɛn because ɔman no hia sika to the extent sɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔto nsuo baako a gye sɛ ɔkɔbɔ bosea. Meanwhile wowɔ private people a ɔmo yɛwɔ economy a yɛsɛ yɛ capital ayi yɛyɛ capitalist, we have to support private businesses. Private sector. Nti sɛ obi wɔ hɔ a wɔkɔ no ama ɔso wɔn a specialize in nsuo etu a, ɛdeɛ nti na aban kɔbɔ bosea bɛtu nsuo ɛberɛ a saa nipa no bɛtumi atu nsuo ama wo, ɔde ne sika bɛyɛ na ɔno akɔ agreement sɛ nsuo no a yɛatu no, this is how a Ghanafoɔ bɛnom nsuo no in the next 20 years, kwan wei na yɛbɛfa so yɛn nsa bɛka yɛn sika, nti aban kɔbɔ bosea. Nti sɛ aba ɔman no de ka 2 million a, mo ka yɛ 2 million. Sɛ school bus na ɛsɔre a kɔkra bus, yɛbaa yɛhwɛ bus a first na bɔnhyika nkwadaa no bi tena mu kɔ ntako ne adeɛ ba a wɔn baa ebi nya accident, ɛnna yɛbaa yɛhwɛ buses akakraka, all the 700, over 700 schools ɛwɔ Ghana, obi anya white one. Ɔse ɛdeɛ nti na Bawumia sɛ deɛ nti na bus na ɔde kɔ campaign sɛ aban kɔbɔ bosia atɔ abere a private people betumi atɔ ama yɛn no, yɛtua ne nkakra nkakra so that sika kakra na ɛbɔ ɔman no through tax no, sɛ employment ne yɛpɛ sɛ yɛde create a, ɛhɔ a na kyerɛ sɛ yɛtwa gu na nkurɔfoɔ nya adwuma na wɔn nso abɛtua tax kakra kakra ama yɛde atete saa nneɛma no. Nti he has a very good plan a sɛ Ghana ni kɔto aba in December na ɔso so ɔhwɛ personality a onim sɛ ɛnyɛ deɛ wɔntumi anyɛ na economy ama hama nam a ɔbɔ mu dawuro no. Ɛno a me ne Asafo Adeko program bi ɛna wɔn kɔfa dialysis na ɛsɛ yɛde aba free no na ɔso wɔn Bawumia ayɛ smart, wakɔfa percentage baabi a yareɛ ne nɔɔso nkora ne mpanimfoɔ na mebusa no sɛ, okay, Mahama nyɛ smart adɛn na electric train wɔ hɔ na ɔmpromise na ɔpromise electric motorbike? Adɛn na ɔde train sɛ Ghanafoɔ nya electric train yɛ pɛ, adɛn na ɔkɔfa electric motorbike sɛ ɔbɔ ɔbɛkyekyɛ abɔ Ghanafoɔ? At the end of the day, saa dialysis no yɛ condition a ɛnka health insurance ho. Aban de aba sɛ yɛnhyɛ ase mfiri baabi mpilot the next 6 months, ɛnhwɛ adeɛ ne yɛhwɛ sɛ ɛyɛ sustainable. Yɛbɛtumi anya sika. By the next 6 months, we are NPP, yɛn we are the New Patriotic Party. Yɛn yɛ se yɛbaa sɛ yɛba ne aba win election, rule Ghana. That is what we done. Yɛde health insurance yɛba 2003, yɛn start no the whole Ghana. Ɛmo ka kyerɛ sɛ ɛyɛ mutual nti ɛnyɛ papa, but mutual naa na obi implement ne deɛ wɔde seta na aka bɔ mu abɛyɛ national. And so doing this dialysis on a pilot base for the next 6 months, yɛ bɛtena ase adwene ne apɛ kwan yɛbɛfa so ebɛnya sika a ɛyɛ permanent ɛda bi ɛbɛba. That is what we did with Youth Employment Agency. Yɛkɔfa youth employment bɛɛ ne yɛ ni funding na President Kufuor nwinwin ɔkɔfa communication tax baeɛ no, ɛne yɛpɛgye saa tax to Ghana Youth Employment. Ɛnɛ youth employment common fund sika bi yɛkyɛ no wɔ Ghana bi, ɔmo deɛ 4%, ɛno na yɛtumi de asustain youth employment abɛsi nnɛ. Atinye models ahodoɔ. Wote ase? So ɛnɛ every day, every day wohu sɛ youth employment ɛ churning out ideas a empower the young people of this country. That is what we want to do. That is what Bawumia stands for. The competence no a yɛka nti Dr Simon Sapon se nkurɔfoɔ believe sɛ ɔyɛ competent no, ɔma solutions. Yɛnim sɛ difficulties wɔ hɔ, Ghanafoɔ nte ase. Yɛnka da sɛ ahokyerɛ maa, but baabi a yɛbɛfa Ghana ne firi yɛ no ɛne nsɛm a ɛbɛto yɛ kwan mu, ɛyɛ COVID no a nkurɔfoɔ mpɛ so ɔmbɛgye atom. Ɔman COVID deɛ, wontumi nyi mfiri mu o. Emu bebree yɛ tra ha. Mɛmɛ passport lɔko baabi 1.5 years because of COVID. Ofiri nsa sɛ saa abirɛ na mi yɛ dwadini a, ɛnyɛ mi gye tira ne da mi ho na na mi di. And that is what happened, the collapse nipa bebree business. Because ɔkɔ a, ne sika na ɛda fie no, ɔde kɔ adwuma no, agye nfa so na ɔde abɛhwɛ ne ma. Wei deɛ, ɔnkɔ, ɔte faako. Yɛn nyinaa sɛ mɛnkɔ adwuma na o sika na ɛwɔ hɔ no, sɔrɔ ano akɔ yi bi abɔ akɔnma na wayi bi saa adeɛ na ɛbɛba. O capital bɛhyɛ. Ɛyɛ deɛ ɛbɛhyɛ. Nti COVID de ahokyere abrɛ ɔman, ɛde abrɛ individuals, ɛna afei na sɛdeɛ woyɛ individual, wohu ne sɛ ɔho ɛhenha wo no, saa na aban deɛ no so yɛyɛ. Afei na yɛpagya ɛno. Nti menim sɛ sɛ yɛma Dr Bawumia chance based on research sɛ ɔyɛ competent na ɛnyɛ sɛ n'ano kɛkɛ, he provides solutions, and sɛdeɛ ɔgya TV so a ɔhwɛ ne wobɛn ne si a, ɔnyɛ obi a ɔgye ne ho di bebree saa ɛkyɛn wo. Ɔne Dr Bawumia hyia within a minute sɛ na ɔhu ne ho sɛ onim. Ɔne oh. O ka no ɔtwerɛ. Mɛ sɛ ɔne ne hyia minute a, one minute na ɔwɔ no di nkɔmɔ, ɔsɛ, "Kyale, wasɛm a waka deɛ, kyale, I need you every time. Mesrɛ, ɔyɛ a test me ideas." You get it? So ɔyɛ prepared to learn. Nti ɔnyɛ nipa a sɛbe ɔde ne ho ato baabi a yɛbɛn na ɛnyɛ yie. Ɔyɛ mabunu no ani daa so na megye di sɛ research no, sɛdeɛ meka no, NPP as a party, party no yɛ different from the candidate. I have to let them know yɛ party no, people should sit up. Deɛ nti a yɛato aba ama nipa no bi, wɔn hu na yɛnyae sɛ yɛpɛ sɛ yɛde yɛn ho bata candidate. Me menya hwehwɛ ne mu politics, and that is my problem. That has been my weakest ayi in politics. Me nsosɔ nipa sɛ nipa ne kɔ anam di w'akyi na mefa bag mehwɛ wɔ adeɛ ɛsɛ sɛ meyɛ ma akɔ soro no, mɛtena akyire na ma yɛ apia. Nti executives ne party officers nhu sɛ wɔn adwuma a wɔn wɔyɛ wɔ fam ne so wɔn bɛ increase the popularity of our party and then ah candidate. Na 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 NDC abɛ popular kyɛn NPP. Ɛkyɛ sɛ we have a work to do. What I say first no, yɛ ka parties yɛ ne nkurɔfoɔ fɛrɛ sɛ wɔn bɛka sɛ NDC, but ɛnɛ no, wɔn kɔ bu saa NPP foɔ na wɔn de abufuo bi kura wɔbɛka sɛ mi ni party. Ɛyɛ abufuo na ne bu afuo na sɛ wɔnyɛ NPP ni. Ɛbɛ mɛ nyɛ sure sɛ ɔde regional ɛyi na aba yie ama Ashanti ɛho wɔn a wɔn yɛ NDC ne wɔn yɛ NPP. Baabu hu sɛ percentage bi wɔ NDC kura bɛtumi anya kɛse sɛ wɔn nso yɛ NDC because they were happy to say it. NPP fo bi abufuo nti yɛnka. Ɔnka ne Ɛno party. nti party foɔ no executives nti nsi fam na wɔn nso mma party no ho nyɛ akɔnɔ sɛ ɛno bɛyɛ commensurate with candidate no. Appeal no a megye di sɛ sɛdeɛ tv a yɛyɛ adwumaden ma Ghanafoɔ ne anidasoɔ going into 2025 a aba no, Dr Bawumia bɛwe no, ɔwe ne so a ɔbɛbu man a ɛbɛboa Ghanafoɔ. That is the most important. Maame, musu asɛm. Busa me. Ade na director of communication wagyae? Manya me party foɔ na kɔhyɛ mmara wɔ national council. Menyɛ council member. In this the history of our party, nsi da ase ɛsɛ yɛkɔto abɛɛ so yɛ party officer ntumi ncontest bi. Mo a na MP foɔ su ɛsɛ yɛ mo mo ncontest, mo yɛ CEOs, ɔmo kora yɛ mo mo contest, yɛ sɛ mo yɛ ɛkyɛ party yɛde mo officer. bɛka ho. Ɛna ɔmo de yɛn nkɔ na bi ɔmo yi obi ato ɔmo gye obi akɔ, ɛna ɔmo de yɛn na ɛto sɛ yɛn nkɔ na yɛn ntumi nkɔgye series. Na it's my political ambition, I wanted to pursue it. Nti ɛno deɛ Because ɛno deɛ mepɛ no. frankly speaking, when you sit on radio, you are dues, you speak well. O kasa ma obi a ɔbɛtie kwakwa biara se ah, me feel sɛ communication on sakom because this time Ɛnyɛ na around- me Sɛ ne kɔ party ne yi no. Ɛnyɛ na meyɛ communication Dabi, dabi. adwuma na Dabi, meyɛ. ɛ party ne kɔ. Wei a woyɛ no akɔyɛ de saa ase Yeah, afra. communicate. Dabi, Ah, sɛ meyɛ you have to make the communicator. appeal to the right people. Ɔno kwakwatoɔ no. Deɛ mpɛ sɛ nkyɛn sɛ chairman wontumi Aha, kyerɛ nti afei me na a ɔkasa. ɛne party foɔ Afei na no, ɔkasa. they should rope him in Kakyɛ well. regional executives ni sɛ. They should rope him in Kakyɛ well regional executives ni sɛ. because Utie, kakyɛ regional executives ni sɛ. Deɛ onim toɔ no, ɔno de ne gyina toa no. Utie ni. As a matter of fact, me I I na me mpɛ sɛ me degrade obi a, but see in your stronghold, Asante Region, na wanya a fine brain like Kwakwa, obi a wakyerɛ deɛ for so many years. Because Ayɛ genuinely politics no from police station level. Anɔpɛ yi so obi koraa ɛbu afu Dr Mahmood Bawumia, nsɛm akɔkɔ atena ha kyerɛkyerɛ adwene a ɔpɛ so ɔde ba no, that person will fall in love. But it's unfortunate. Nyatwom wɔ NPP mu no, ɛna de yɛ party na bɛdu saa mmere nyatwom a ɛwɔ NPP as a party mu no. Ɛna de mu ɛna ɛma NPP aba bɛdunu baabi aduru yi, because nyɛ nyatwom wɔ party no mu, ɛna party no nyinaa ɛgange up aka kyɛ Nana Akufo Addo sɛ Ghanafoɔ ka gu ɛso dodo. Wɔn sɛ yàwó deɛ wɔde wodi ɛkɔ o, but deɛ ɔba no ɔkɔ di ɔbɛbrɛ eti yɛ gyina aka ne yie. Ahwɛ Kwakwa, me nua no, wɔde ade bi ba, yɛfɛ no the First Time Voters Project. Mi wa Tama na ɔmo wɔ opposition na nkurɔfoɔ bebree adwane na ɛnɛ nkurɔfoɔ a ɔmo didie no ani hɔnom no kwakwa wosɔ na ɔkyade ɛyi ɛbɛ sɛ secondary school Kumasi girls ɛyɛ ne sɛ tama na ɔkyade no sɛ nkwadaa na ɔkyade deɛ bebree no ara no tumi di 18 years na ɔmo wɔ sukuu mu a na ɔmo ba ba bewie otu ɔde ade bi ba yɛ fɛ the first time project, the first time voters. Voters project a na ɔsɛ ɔno no target mene no kora kɔn wɔn am sɛ ɛy ɛna mi nso mi nso mewia. Ma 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 me mentwa wa no. I have sat here and said say And he's sitting down. Quick one, yɛwɔ wɔn a wokɔ John Mahama hɔ sisi a wokɔ saa akwadaa no hɔ, wɔnya 18 years na wokeka nneɛma a 2016 John Mahama yɛ a onim. Nsi wɔn onim. Because na ɔdi 10 years. Eti wo wokɔ kasa wokɔ sɛ John Mahama akyerɛ no aho wo ho kura yɛ n'ahi. Yɛwɔ nkwadaa bi wɔ hɔnom a na wɔdi 12, 14 years 2016, sisi a wɔdi 24. Afei na ɛka deɛ no. Amamuo no aka no. Afei na aka no. Convince him with the policy of your flag bearer. Ne deɛ John Mahama 2016 wanyɛ wanyɛ ne eti deɛ no. First time voters bebree wɔ hɔ a ho wɔn mo ɛbɛto aba ma John Mahama, not because ɛ ɛ ɛyɛ yo, they know the pain they are going through the now current, the than current. 2016. And in 2016, Kwakwa came up NPP with that are idea. strategic. And Share. we discussed it. Well, Unum say he was supposed to come out with some program. Be time with yɛ Kwakwa. maa nu si ami nyam You bɛɛ see, bɛ si eti me de de me ka na akɔ akɔsi nyinaa ɔman ne sɛ NPP foɔ so ɔmo nya akokoduro na sɛ ɔmo a internally sɛdeɛ meka sɛ internally John Mahama nyɛ popular with other candidates no, ɔmo toto ɔmo nneɛma yie a, I think they can stand a very say a better chance than they are standing. But no bibi in as much as sɛ Kwakwa admit sɛ COVID ne saa nneɛma nyinaa yɛ yi no, mefi sɛ nneɛma bi wɔ so NPP foɔ a anyene ho yie, anyɛ no yie. For example, na obi a mesɛ me time aso no, afei na wote asim. Ah, adeɛ ɔmo yɛn na Me time aso. don't want to Ɔka sɛ bɛkɔ 40 biribi o. Dabi o, yɛ bɔ 9:25, ɔmɛ signal mi sisi a. Hwɛ, the issue of energy. Mesɛ ɔma mi yɛ mbɛ mesɛ obi ahyɛ da de ne birthday aba ma anya ama no anyɛ fɛ. No mɛ 10 minutes Ah. ne 5 minutes. Hwɛ fia Maame Emma, Reverend Father Dramani McLean, ɛnɛ yɛ wawoda. 80 year group Opoku Arefoɔ ma ɔtiri nkwa. Vera Duankra Afia Gyewa Kɔdeɛ of Sompa so ɔma ɔtiri nkwa. Nana Yɛ Asɛwa mo aben afirifa of Modern Little Stars, ɛnɛ yɛ wawoda. Mam Lizzie Linda Yɛboa of UK, woba Nana Owusu wɔ London nso so ma ɔtiri nkwa. Ivy Opoku Gyamfi wɔ Kumasi ha, Kumasi Girls Senior High, Nana sɛ ɔma ɔtiri nkwa. Kizito Kujo, Business and Financial Times, ɛnɛ yɛ wawoda. Akɔsi Asoma ma ɔtiri nkwa. Eunice Adeboakye of Jowulu, Accra. Kwame Japan, Germany ma ɔtiri nkwa. Julia Asare Kunadu of UMaT Takoradi Campus. Frederick Owusu Yinka, Dr Chris Fearless Amstead, yɛma ɔtiri nkwa. Fearless na de brɛ o. Antifosua nso so na yɛma ɔtiri nkwa wawoda. Ɛna your boyfriend Ernest Kwatin of Adomenu, ɛnɛ nso so Victoria Asare ɔsɛ ne boy ne boy no yo. My mother Augustina Apia J, your daughter Gloria na Jele, ɛna ɔsɛ wɔn fa mma wɔn. Madam Augustina Apia J, Madam Lydia Boateng, woyɛ retired physician assistant nso so, ɛnɛ yɛ wawoda. Ɔpamboɔ Junior of Tema nso so, Gloria sɛ ɔma ɔtiri nkwa. Ɔsɛ fakyɛ me me time aso. Ike ɛso so wɔ Bantama. Ah. The whole Bantama wopo bi a ɔnim Tumi ma nneɛma wo repair ka asɛm no na menka deɛ obiara meba de bɛyɛ no no. Ah, microwave time no mu ne adeɛ ɔyɛ good ba wodi bibi mama no si time na so. Bakɔ Na Brian wɔsɛ Brian time ɔmo yɛ yɛ ba ara de bi ɔmo basa ɔmo nyɛ sa ɔmo yɛ ba de ne aba. Na yɛ ba yɛ ba sports fo so ayɛ krado. Sports for my one minute pɛ. Hwɛ, the issue of energy a PURC foɔ ɛ propose sɛ nsuo ntum ne kanea ntum. 3.5 no. Yɛmpene. July no. Yɛmpene na deɛ nti a yɛmpene ɛno ne sɛ deɛ ɔsɛ ɛka ɛkyɛn ne abɛka deɛ nti a Wode yɛ wate. Nti energy deɛ ne yɛ kyia na po. Anapo. Wakɔka energy. Nti Nyame adom yɛ sɛ deɛ yɛdum asiesie. Ɛkyɛ sɛ ɔwɔ ɛkyɛ dɛ. Yɛde nsiesie no bɛkɔ yɛn anim. Nsiesie no yɛde kɔ yɛn ɛti anim. wode kɔ anim ti watum. Dabi, yɛde nsiesie no ɛkɔ yɛn anim. Ɔde kɔ anim sɛ ɔbɛ sɛ ɔkyɛ sɛ esi ano ɔde kɔ yɛ running mate.